So na bronya bosomi a etoso eduba kono ne da etoso mienu enene 2nd November 2022 ena eso ayeda kropo twedi ampon basa yadom ayebia fo wabo ye asem empe nipa na mom enipa ene kwatwe woyone edema ne ho enipa no a ene kwatwe asem edema ne ho wonwa enunu no ho ana wo sere wo botwene a no ginam no ono aka se sa ye asem empe nipa na dabi ana wo behuno dabi ana wo behuno eno eya asem sebe na chichidia ne se empanifuo wo fie empanifuo e wo fie sa enene nkoda ya ba no ye ka kire mo ne e wa sempe nipa dwumadie so se sena empanifuo e wo fie koda ni bi wo hwa waye wa adwen se wo mu ade de empanifuo beka no waka baako no waka tete waka mienu na ne wode kwa koda ni bia ni nso ade kra na empanifuo e wo fie eduru baabi na se wo amu pani a wonya asem a eho na abewu se pani de pani eno ene ka se woni pani beko na mmom wumpom eho ne asem no wumpom bedwaaw wumpom ebedwaaw asem towa na okamafo no eho na abewu se pani wo fie eno ti na duru baabi a empanifo no wakasa bi se pani due matemante eduru baabi na so muade wo fie a unya asem a wodana konwam na ne dua sinano ana na abu asinano a na ye ne de na osresre fa ho efri se wona mu won obi bowa wonye uda eno so ya asem foforo asem panipa dwumadie na sabre utie no womno asamoa atrase odifo Paul Kwabena David ono so atrase eno adin akofa kan din hono no anti adore ne beba so se wo so di David Paul Kwabena ohene yire maame yaboa akua asuama bronya oya ono so atrase abrewatia no ye maame wei se mehwe nanim saa no a ya na makai time no tefa ho ye den no fa ho ye den de maame wakobre ho na wabre ofiri ho no obese ko tachiman no so na nya ahogono koso aje wa akode mechia wa nwumire na indomie ye aduane bia se ohene yiri wodi indomie na ne wura ho firi se abrabono eduru babia na ye kukuruhwi ase nya da bia na ye eduru babia na ho kira bam eduru babia mframa na abetwe na ade ada me maame so ne kan ye o se ne so ye afia nyame fa kransie ye eduru babia o se ne so kropo twedi apo ahye ne ho animunyam ento so obekọ akọchia fa ho ye denfo no enche obekọ ho na kufuru bufu mpa bema suketu ameyi pebre bema se fosuo me ena metisiti ananim na yede Iiasem Mpe Nipa ekobosha asase so na chief executive producer emadwumadie bema usu kantankraka one ne nkoda no omo bo adwuma papa omo bo adwuma ekoba jasi akoda wei na asrewa montam kese a etunu hwie o asrewa wo montam kese a ena meteso omrasa amase na de ho amasem ye ma ho masem wate enhyeda ma ho masem ko srewa edi ekura wo no ya adefo di wokumase ha ko ba jasi semprimu srew yesusuma ho mrasem na asrewa kro ya usu agenkukusu a ne topai enti ya hwe ho ye wate ene se de omunu sibusa wo na mewre ya ho o se ne ho amasem ni nyina free status no sa phone no status no kola ketwa yesu fa nwo magugu so ho ne asem no na free enso dwumadie odimu tintima ye pa sa ena aduanaba nana yawo abrampa
wono so eka producers ne ho a wo mo bo adwuma papa oko MC ya wa jima abrantie wei yima no na Godfred ya kan kire me say yima no obedi nani na abrantie obedi nani sei na yima no obedi nani yima no so wanware kura no bia ne time nson enti Godfred to boase na obia ni hɔ a ewo so gu nanum aka wompe na ho bo nson na kwankro enu ti na ho de no se nson ye no yima to boase no ware wate ma obia ma nkotu mampo America wate to boase na ware kama aki ewo ho a ena dwumadie omo hwe se ye beba kasafonyini so nyina eye nipa mienu ena omo ma dwumadie akonkaye papa Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena wasugusu a wotie no na ene bema sefosuo funtumpa katachie ene mene mapamfo afutusem a yede ebrewo no niti asam ene se esapa edikamfo atwa to hono yemfa so esapa edikamfo atwa to hono yemhwe na yemfa so na sadie ewiase abrabo esitie no ewiase no nansen no akoye bibia ewo ho odwene ho a wonte ase ena wote ase so a wodwene ho a enye ye kura dia wodi akire no empempi no ya na wosua de odi kai enante dia wodi akire no empempi no wohwe se anammo a dia wodi kai no etutuo no eno ena obesua na yenhwe se enkane ye nananom no abrabopa ene sapa ene akwantempo ahodo a nananom efa so no yemusa ye ho enese enu bi ena yefa so ne yana yenhwe ne yemusa ye ho se abrabobia ye nananom ebo ye no enu bi na na ye hu yana ene se wo hwa ene koda aba yenhwe se obua se fata omo de mampanifo enkane ye nananom na ensem bia ene ya tetetetete no enkane no na ebi ni ho enu nti no ansem a ene nkoda edie no nyame ne nokura nim ni wobuo eni wo mamu ha saa ena akwa adwuma bia mu a ene nkoda na ya ba no ene nkoda na ya ba no wo mu ade kete efiri se wapagya wo men opeso oni mpanifo eyepe na obi na kan na asem se ye wo obrempo na paniti ase mom ye wo obrempo na paniti ase de na ye hwe hunu se ene nkoda na aba no se wo munya dibre bi wo adwuma mu a wo hwe se mpanifo no obebu wo mu ana enkane akoda se ni teacher ni kura mpo eba wan hwe no atete na mpo ukoto se teacher ni kura ewo yane so na akoda no kura wo wura so na ni teacher wo ho a eden pass akoda kura yane no be wura so na akoda na di bone kura wo fie ni apon aba fie no ne maame ka se mekwa akoka kire wo teacher na meka kire master akoda wotimi dwuye senso nwunu na na sa na ekwa ana se ekwa aware mu a ene obi a tisi ba bi anu aware ene ye ne papa ene ba bi a obi a behia wo ba bi one ne kekan ya anafam ene ba bi ono ba bi behia one ne ba keka bia kwantimfia wade ena sabre ekoso na yenhwe se enka ne ye nananom saa na no omochi awade wo fi ana yenhwe se ye maame no enka ne saa na no omokwa awade ana nananom ehwe hu se efie bi kura mu wo ho aye nkomu awade saa enanye obi akra na obi di ne ba bema na awade nanso ene die obi kwa awade a wonim ni krom empo wonim na busuani bia enso so ohwe ema awade koso yenhwe se tete hono saa na neti ana adikanfo esa wotwa to hono saa na ye disuo ene yenhwe ntade a hyehye nkodai esoso wo mopa na esoso wo musisi ya na awure ho papa yenhwe se enka ne ye maame mo wo mo se o mo kaba na o mo siritia
na efeye papa ananya asem ketwa kra yenhwe enantade na yemu kompo enkohwe yachi se saa na tie ye nananom bremu ana nananom aye bi adikanfo bia ye bi na sen na ye toaso amana kosi sen na eduru baabi a enwum bi ya na edaye pa na emu nsem no ya na dabia matibia na atoma koma so papa o se general ya sasini eya bodenden na moja nananom ehwiegu ho na waji wo man anase waji si ho no ene se ne ye bia toaso ene toaso ne seya ene toaso ne mpanifo atam didie ene toaso no ene akwantifia wade entade asoso amanfo pan eno no ana na enkane no tete asemu no oduma kuma semu no wabra asanteman ene denkyiranya ntokwa na konfo no kye se sede ebeya yeni nkuguo no sede ebeya asanteman eni nkuguo no ehu kohia se yebeyi apaye yebeyi musuo na nananom bi edu omoja ne omokra to ho se wode beji asanteman enkwa na ahemfu bi etese nana asanso kofo ono na enkane wo ya adwuma kase hene sa ena nana 3.1 dikopem a wotoso miensa nana dikopem a wotoso miensa adwuso hene na wono so ye na adwene se dabi o maye ni nkuguo ewo denkyirafo ensa no sa ne bekai nana twenebu akodua kumawu man hene wono so ede ne kwato ho se obema santeman adi enkunim ewo denkyirafo so na enei sana nananom bi ebeya na ene sapa nananom bi twato ho no ye nananom bi omudi so ana ene kura de akoyensa ase atonton enu nti yenhwa atempon no a ye nananom fa so a omude gi asanteman si ho atempon bi a ye beto nsase bi na ene kura bi da ho a nananom timi ton bi no yenhwa so na yenya nchirima bi sede beya nchirima so benya bi na omso atumi de abo omobra we ene nsase a nananom bi eton mienu ne miensen we atempon a nananom ejato ho no eno ne nam so ya na eno tisi ye hwe akwantempon ene adikanfo nyoma bi na omosa omutwato ho de a ye hwe ne ye ne yemfa so ne ye de sayo eba mu de a oman ebekoyie ye de sayo eba mu a ye fiem ebekoyie ye de sayo eba mpa de a ye nkurom abrabo ebekoso toten ye nwumam asetena nyina da ebekoso toten eno ntino yehwe adikanfo sapa a wotwato ho yediso a ebebo yie amanyoma asiyeye eyame modofo pa OSEI ABOAGYE OFORISUO omra samwa yajo ofo omno na wabe wayade wayade pa na Iiasem na de abanu so na odin Sompa 3.1 we masutri tena me here nam se no na mabodje sekura menyi because any bread na ba Ghana any wiase so se tete atempon no ke kofa nke yo kama pa yencha ba foshman kwa jo one nana nkonwasuafo hene sa ene ahemfo mo nana shman kwa hene fie nyina jo ana wayade ene ba honum fie wayefe wayade pa nyamisha nencha misasaka zo chaupa nencha aseso hima Sompa 3.1 aseso hima yechia no okay kana pese ko na so emra mem anasem hene minim de ntia meka chapter half yechia obibia chapter half na ekwa pro kakra jo sekata chew ohwa ochina etwamu a na kana otwemienu nti yehya sese sede ye kan esese sebi adofo nom na ehwe nanso nim se obi wo ho a ukọ no okura na wo si wo katachew nti we kura de bi a me de me hia card na wo kọ na mhwe wati kwa na ehu ahia se so kontem efiri se okoso pohwe ntem a woni ye kokọ enkonko ba se obi se oni wa ama me card ka me ba sa de no de akọ enu se katachew ho dom ye hwe 1 week na se e be che ho card a yentimi
enu ti na fide we ho ti e besre obi a wanya card bia no ana do obenya card wanya card ya frew ko e kasi ye check card na se be ye kura na be we ne yensa ye nan ba ko ne yensa ba ko na card no kura na ka yentimi printing wie e ke timi printing ne dwomfo ma e kura ya senketo sa ti we kura na yentimi nwie ye guso na afu so we wie ne Debbie ka na kura de ko ne bre e bre pa na yencha lawyer mfum okay ane lawyer safu jamfi obia ye ko we hu so we travel to ya nantene ne ya nwie to chande be twafa prophet one mo ne obofo okay ane chese wo mo amaka ye ka se bubudi abe ye ncha mrancha ye fan club okay ye ncha mo no mo wo WhatsApp group no ye che obi adwen ode ba bia ye na minim se de ye ne mu nti ama no ma bia dai akikem no mfa ncha ye nyame ya dom na nyankopɔ ton super bi guso ne se ye de akora ekohwefo ne ewie bibia bompa ye ma no egya ne kwa wie a ye beti asikwan nim okay ama bibia ye fine ye che obi bia che adwuma mpani fo nso OFORISUO anasema a wo de aba no ano odin na meka se wiase anaga na ma ye ne ewu obi bebu se de enti ne ye ne ewu hwe enne minu mienu nyina no yenya tetatempo na ye befa ba yakasa dodo Ghana ye pe atwem oh uye kolo wanente oh we tetesam yakasa adu baabi se ye reverse nsem bi se ye sakofa tetatempo no ye fere hwe na ye baba ni ehwe movie ane ye hwe no o tiemu a kwadon kansa lewen me boni din ka asemo woni a kire buruwa ana mo ba ne papa ya wanya ne ba bi koi be na nyako na adesua misua ne we edumre bia ho OFORISUO ye wo fie ne ehwe movie a ye nhua mu aba edi enti ne bebu sase na omo ye sa edi enti su na beba se be ma no se omo ba no so wo mpe omakofo wo ba de bre ne se chintin asa wo ba no onwa no omo ba be ma no so se enya de a se be prejudice obepe sa wo ba no enei tete no na sa no ma no wo ha bua ye ma ne ye ma me ne ye nananom be ma ye nanaba omo wari kodru ba bi a omo bo nkokora wa ne merwa nyame hira wo omo enne obi asolo wa se wo ye wedding no akogya asolo de wo kaka better for worse hey wonim worse ade e friend worse pa wo betima gina ni awurade akoko mo mprenzampo na Peter hedai wo yi Yesu ma ye meboa ya na dume bia me da bia me kam se brofo na wote e na akoka worse na wo kan kra wo nte ase eso akogina ka for better for worse hey bema dume bia wa so ibo ho a ye hwemu abon se ukọ Roman sorry a dume bia me kam ye Roma Santa Chimdwa so na me duro ye se ye wedding bia ekoso na me ko bi me ko duro ye bodi na me hwe na me se maami wanyini na papa nso wanyini ne ye hira o ma because de wo wiase bia na edai o ma hu bi papa ne bone o ma hu o ma tena ho entokwa de besi kakra watena ne kru o yire okru so atena ne yire ho enti adu time a o mo nkokora bre na o mo mere wa bre mu no nyame ye dai hia na sofu hira so enne obi a woburu oba bi asole a o se for better for worse obi a o hwe obi hu se we eye nurse we ye teacher we eye adwuma wo FM station we ye senti na no nti na ode kwa awade no na akoka for better for worse ade na nkasa ne mind so no wo boa wa hwe bibi so Sompa 3.1 wa hwe bibi sofo pokwabra wo ye sofo sofo o ye sofo no kwa no wo sa kasa o radio so na metwema na amrasamwa metwema na eno ne ye de hwe o na wo ka sembi wo se first se ka sabe wo kodua so kra na to hu se teacher te so de meka ye nya bi ato ye pen me kai pa se madam fu bi na sabe won fa oba da first day wo fa oba wo hu oba tum mirika wo me kama Sompa 3.1 so le no me da ofu so hwe yie o hwe mani mo sere hwe yie pa me ka kira wo hwe yie
na madam free mika madam for yan baby go mebo ni friend pa yawo ya oba no so na friend vida pa na dan wo se hwe mahu vida hwe se nra na obe ne ho ase maami wo fele o those days wo fele se oba na hunu na oba no so fele se be ma na hunu to mu mienu hu a no madwane na mentiase and no be hu kwahwe baba bia wase mawale me girlfriend you and na do mo terms kra we ya me nipa wo abonipa me guy me sobo and then inti ye ko ya ne abese ye pon ne ye kofi a hwe bebia nkrofo bi ene mmabi tetatale edi asem na abeka che nkoda yi wo ma meti aye sabe ayi edwo we friends ayi so amedwom ha edura na dwo a ma mi wo beduro na mako beye miensa na waboabo no wo tonko o de hwe school na first no ne hwan first no no wan say sebe me na bi wo say anakata chokwa na kai wo say me makoda no na me tufu na say wantie anadwo awia me tufu no wantie anadwo ka say fa papa fa ototla mamre kwa na me fa mawda enen kura bi titifie enen kura bi obro no so yenen kura bi wadwumam ade bi omu ye bia no ka che no aka che say we ye pani akokota hemfie adafu bi makola bi wo say we ye pani mu akọ airport ko we enkura e furu premier pani fo jafo mu so ko za kura ne ye be fa na ko so ti ase wusu ja wunya broche ni bi abeko nti wusu ja fo mu su enen kura ba eni nipa ba enen pani nya ne ho pani akura nya ne ho akura de ye kan first no ahemfo ni binom obi wa hu be ye den na de sika ko daada ne se wato asase ma obi na asase na wato ama no wo sa to ama obi foforo se nipa na obato ama first one no woni sika na fe na kwabra ne bi owo sika banti ni sika mu odu to woje dia ma ensi da sipe be kun ni efra yi bi efra ni sipe wo ye konvo na wo te bosom ho na bosom no se wodi nkwasasam e wo so a na se me de masam ba wie no so ya friends efie ne ho a asam ne ba manim sabi obi a sabi okombo som meme se kombo suma busum gu no ne obi de ne yire koi ne om koi na tu atam ne se da se ade se oba ne nko ambra mi donyame asem a mekan me se me bo hwe me na meka sa asem wi na okwabra ne timi de obi yire ama na so busum num na ofa no asem de be pie manim nam so data busum na wo ma obi yire so mu e wo dem ho ani wo butu na wo butu na chi e wo busum dem tete no sipe bekum obusum na nkasa bekum enne enoma bi adan enkwa adwo ama adan anusi bi asabi no tete atempo no esese ekofa na beboa okay beboa di panfansia de o se ayi akokora tipa akokora tipa enkura no sere no omuhuru no sisire so hu sa first no so oba wudidi wukuna tema na wo mukunu na wonyam ne wampa na chewa onmu da anya wongo etititi atempo ne de eyo na se ye besa kofa no ya fere because Ghana ye kasa atwam ene we uye kolo ene we sei okay odifo ofozu tete atempon esapa na nanum twa ye no esapa ena Sompa 3.1 is twaye nana ye cha onya 120 years minana nana mechiao baby a wo bia mniso wasamado ai amechia melia ewa kurupon na sede wo kan ene menua panyini kan ameli on kadi wo oti TV no odo ye pa ovosio de na menua kan kaye yesa kofa ba akampa kamepe nemo me bo wete onam de bewurem ozo se yesa kofa ba ebesa so ma Kristo wo obewu ye no asaso akobak adinta me kasa kane no on se ni entwa so kwa uduru ba bi enso da kwa na wo twa yesa wo gina edumu kanea na wo ba ben pipim ansana was a start to car adroba foni bi fantastic this time the entisa odon wotwem kane na kromfo kra ko wiade okromu a ontwansuo obegina ho maade ache
kane no se obi ye mampanyini ana minister MP a se ɔte akonya se no wodi bɔne a ana wo wi ɔman sika ontimi ma efie because bosom be chi no ana bosom be gure ni ase se o ka sa ye wo ti se ye maame nom ye nua maanam ebi kwa na obi ye bayifo na o ti fie na wo di bɔne a bosom wo fie o timi chi no tete no de ye nananum ye nyina na kaye because kane no na bosom ni nsuo eni nua ne ehun bia na yesuro no ehun bi wom ena na emma tete no egina ye o satan ye hu Yesu Kristo na ye nyankopon ahiniye etie matete ne ye adwuma ana ye wura onumunyamfo katachie obrempon nyansabu akwa Yesu Kristo be bo ne ho afode de maaye eno ne tene ye ebe ye abefo esisa ne emem OFORISUO sie kase kwa kofa aba akadua bo basabasa kwa kenye de sa o kanena se obi bi wono kura bodua ne nye ize na duare so nya wa obre yi pa tetiatempo no ye betimi akofa aba na be ma Kristo ahinie asako back ebe ma niema foforo ye hunu nyina asako eno no ye tetiatempo no eboa ema obi ntimi ntwa kontompo ba heart ema obi ntimi mfa ne yerechi anani kurachi ema akura bi ntimi ne di panyini bi atem because ye do kwa himfe ne do ko trasia OFORISUO ye betwe wo chache do mpanifo ye be guru te se ye wura asante ne fie we kana we aso ye be so se akokoso eburu enti ansa na woni wo ho emmele fie no na wadwun so go akaboa akamia mituwe kam me pepa na ka yen nua mpanifo no go parliament se na koma so we the can't one na se me kwa me ni oman sika aka me pe eto kona odi oman sika na siumu na sa obi kwa onye sa me ka se yete kurase no na mimi wo private Sompa na me kuta brodua ana champon so obi kaya na ye champon ni brodua ana ne ye de ko dua so pepedi wo ya o mienu bako be sheshe unim mu difference asama ba ho bra na ye nananzo no mo bako ba na sa pepe die woni de ye mu mienu bako ye stop papa ana ma fa bi anko ana teacher ni ntimi hu na me so no so oh Debbie Paul class na yo ye 3.1 ana ko to so na teacher ni so no so ba we panyini no o so fa hwama ani ye gina weti wono we hwene nim no turi ye gina ya wie asi ye sori ye teteno na eniema wo ho a ne boa enkura no sua bakosem edu anwumre se ye wo na pra kura timitira se anto kire ye obi ba no odi pilolo no odi o kan bakosem o kan wasumsem o kan die esia wo hu ye nana we kwa akon okọ ye we sei gold wo fia ye ntu ye mokro no aha ye OFORISUO enne wo nyankopon nhyira pa wo kire ye niema yesu enfon tu na atitu ane abrempofo ntie bi yesere mu ntie enye se atwam ntie se kobokro no enye enfatawo ye ni Kristo ahini ne so na mwaye eno so eye adefoforo mu tete atemponi bia nyame nhyira pa okay abewatia OFORISUO bema ma yencha yetiefo nyina na yenka nche wo se nyankopon koso anto ne nhyira boso no fangu mo so sa bribia no wonom eka ye ho e ma Iiasem Mpe Nipa dwumadie efrase ekopim na wie ye no wonom enja ye mo abusuafo Sompa 93.1 wo tie ni Facebook nso bomoden na kɔ eno so Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana ubenya ye live ho afa YouTube eno so Sompa TV YouTube Sompa TV na OFORISUO bema ena so de awode aba no kama pa na asem bia atresem ne beka no sema mu a enya ade a
wiase sɛ yɛ no so beba de atwerɛsɛm aka bia no ɛyɛ no korɛ yɛnhwɛ ɛyɛ Jeremia 6:16 hɔ Jeremia woma no difo Jeremia woma ne tinsia nkyɛmu dunsia no wɔse sɛ Awurade sie nie monkɔ gyina akwan so na monhwɛ na mommisa tete atempɔ no de ɔkwampa no wɔ no na momfa so na munya home ɛma mo kra nanso wɔse yɛ mfa so wɔse yɛ mfa so na wokɔ 18 no wojampi kɔ 18 na wɔse nti amanaman mu ntie na mo asafo mo hunu de ɛbɛyɛ mo wɔse 19 no asase tie hwɛ na me de bɔne me ba ɔman yi so wɔne yɛ ɔya so aba no efiri sɛ wanyɛ aso ama me nsɛm na me mmra nso wapo asafo Awurade asɛm nie Jeremia 16, 18 and 19 no ɛna mekenkan yɛ no na yɛhwɛ sɛ de ne wode wani toto amanaman mu wode wani tutu ye nkuro mu ɔman Ghana mu ha sɛ num ye nkuro to ahodoɔ yamantam ahodoɔ ya no yɛ titi mu na yɛ sɛ kyerɛsɛm no de ɛka no ɛno na ɛba so no na yɛnhwɛ adeɛ bi wɔn sɛ first pa na sɛ kan tete no ɔhene bi etimi de ne kra bɔ afɔdeɛ ɛde mu ɔno ankasa de man sɛ bɛyɛ bi wɔ hɔ kora na owuo bi esi kuro ni mu anaasɛ yadeɛ bi ate esi kuro ni mu a ɛwɔ sɛ wɔhene anaasɛ wɔhene ba bi ɛde ne kra bɔ afɔdeɛ sɛ bɛyɛ ebetimi agye wɔ ekuro na si hɔ a ɛma saa bɔne na anaasɛ ato yere nkyɛm a ato saa wɔ mu no ebetimi afiri hɔ yɛhwɛ kan ne amanyofoɔ wɔnom so ntɛm amanyɔne anaasɛ amanyofoɔ mpanyimfoɔ etimi de wɔn ho bɔ afɔdeɛ ɛde to hɔ ɛde mu ɔman no deɛ ne yɛ kan sɛ pɔtɔ kasa yɛbɛka sɛ patriotism no ɛnɛ yɛmisa sɛ wɔhe fa biem kan tete na ɔman ma etimi de wɔn ho bɔ afɔdeɛ ɛde ma ɔman ne sɛ bɛyɛ a ɛkwan biara ɔbɛfa so ama ennepa wɔn sa ka wɔ ɔman no mu no anaasɛ ɔman ne mpagya bɛkɔ so no na saa deɛ no wɔ hɔ so no ɛnɛ sɛ ɔman ho dɔ paa no eni amanyofoɔ mu ɔman ho dɔ eni temamufoɔ mu ɛyɛ asafo mu dɔ anaasɛ Awurade mu dɔ kan tete no korampo no sɛ deɛ na wɔn mu a wɔn di kan ɛyɛ Kristo enso so ɛkwan so no yam sɛ Bible no kan na me refi quotation no wɔsɛ kan wɔ kan na edɔ no abibia no kai wo ka na edɔ ne yɛmfa saa nneɛma no nyinaa ɛnyɛ adwumenti no ama ɛnɛ wɔ haw ɛne amaneɛ ɛna ɛdwareɛ na yɛto yɛ ne hwɛ baabi a yɛne entimi ntɔ baabi ebetimi aboa yɛn enti meka kyerɛ obi asɛ nɛ sɛdeɛ kan tete na mpanyimfoɔ ɛde wɔn kra bɔ afɔdeɛ ɛde ma wɔn masafo ɛde ma wɔn kuro ɛde ma wɔn man na ɔmanmufoɔ nso so yɛ saa de ma wɔn man ama ɔman ne mpagya yɛ nyinaa yɛn saka no ɛbrɛdu yɛse akyɛ yɛ mu yɛ ɛsena bebuo nyinaa dɛ ɛno nti no yɛnsa nkɔ yɛkyi na yɛnsa nkɔfa ɛno na ɔmo yɛ yɛde boa yɛ a sɛ yɛ dan yɛ ni de hwɛ yɛ nkuro ma kan tete no wobɛhu sɛ wɔhene bi na side plan ne adeade ni hɔ nanso wokɔhwɛ nkuro bi anaasɛ sɛ de ɔmo setete wɔ mo nsase yɛde ha sɛ no bɛyɛ park anaasɛ bɛbɔ ball wɔ ha aha sɛ no yɛbɛsi sukuu wɔ ha yɛbɛsi edwa wɔ ha sɛ no aha sɛ no bɛyɛ kwan wo dadwene ho ano sɛ nyansa bɛn paa na ɛwo ɔmo tirim ɔmo titimi de yɛ saa nneɛma no ɛnɛ yɛhwɛ sɛ egya timi tɔ fie bi mu anaasɛ mantam bi fire service for ba kwan yɛ ɔmbɛfa so korampo akɔfie ɔno na ada ne boakye bi din ne nyinaa ne sɛ nɛ mpanyimfo a wɔnom di yɛ soɔ no ensase ahodoɔ bi a wɔsɛ enkomo tete to hɔ de ma mabru daakye ɛma wɔnom a ɔmo so bɛba no wɔn so anya ho fasoɔ no ɛnɛ yɛatɔn ne nyinaa yɛde ne nyinaa si stores ɔhene bi nso tete asase fie bi obɛgya sɛ bɛyɛ bi a wɔyɛ na bi te sɛ egya hye bi anaasɛ bibi sɛ ba ne mpanyimfoɔ bɛfa mu akodum gya no ɔmo so atontɔn ne nyinaa ne sɛ ɔman no ho dɔ no wɔnom onwene ho wɔn ankasa bɔtɔ mu ɛne pɛsɛmi nkuminya ɛna ebinom wɔnom ɛyɛ nti no ɛyɛ a ne yɛ sɛ ɛyi kan tete na nananom ɛbrɛ na yɛ bɛgyimbrɛ ɛnso ɛnɛ wokɔ obi fie wonim sɛ bi a wɔfa hɔ asia wokɔ abɔnten so wobɛhu nso akɔ wura obi fie efie bobɔ ho te sɛ yi no sabi ɔbaatan ne mpaase nneɛma yenya baabi a ne yafa na wei ɛna yɛgyina so aka kyerɛ sɛ tete atempɔ na nanom nyansa ne wɔn nim deɛ ɛne wɔnom adwen ya wɔfa so ɛde tete wɔn man ɛde tete yɛn nkuro no ɛbla so na nanom yɛnsa nkɔfa no biem na atimi aboa yɛn yɛhwɛ nɛ yɛte ase no ensase ho nsɛm a ɛba
wɔhene baako wato asase ɛde ama nipa mienu enipa miensa wɔhene wɔ yagye misika wɔamfa asase na ama misika nso so a ama yɛhwɛ kwan ya ne yɛ nananom fa so na wɔn di si hene yɛhwehwɛ mu ɛho sampa nipa ya wɔ bɛn ne ho te ne ho ni fi bia ya wɔ ba wɔn fɛ nim guaseɛ bia ɛmfam na yɛ kuro ya na sɛ yɛ mɛyi nanso ɛnɛ ne nyina kwada ne sikasɛm ohini bi watena blochira so many years Ghana emla no anase ya mamla no kola wonim ho hwe ne kola blem ene ye de ne koye ya mfa na mafia ma metete no ewo ya mamla ne ya mane ya kwan so no sikanti ye de na besi adwaso se o medi o manfo so afa no de niema ensem flyer kan tete edu kwasi da wuku da ene ade ye ko eye nkonwa da mo anase ye konkon eyi ye friends and da ketua mo bosomodan efie bi akonwa won bi e wo sa dan no wo ho na ye kogu nsa no sa de nani ho biem ni nyina no ede wo ye ne ede bre omanfo de oye ne bre busua so nte no yen kai tete atempon no ne yen fa so na mede ma asem esie no once I can't tell no wo mem ha se num de enim wa ne se ye se enka aduane a wa ma meto no na na buchi aso na so ma me buchi aso no ye chi ena yen hwe fried rice ahodo emo aba continental dishes ahodo ya aba eno na ye die yale wa ahodo ene de brayen ye hwe kan tete yankasa ye nuane ene ama bia na ye die no ahono mu se first park ane na no na ne ye didi so wo kɔ nsuo tini bia wo ho kama blame ane de akai kane oda esra so obahu sa haba na tie guani eni aye green wunu mu nyina no ma wapomoden enso ne galam se sikenti no ya se yensuo nyina enne eniama ahodo etimi boa ya pomuden ewo ye nuane eni ye nsuo kwan so nyina no ya se no kantete obi wo hokra ye se wa ben wo waduro wa hye ni nyina no eye haban nenne ye hwe bema aphrodisiacs ahodo ye bema enum eso kantete dua bi wo kra na se 20 ni ade bema kotu na wo yobo se ni tinu den o wo kwagina so akire be wo totu na wo ko ene say enne obi wo ho wanfa ensa na se wanfa aphrodisia ontimi nko ba no ahojo no aboto ya hwa kan tete eye bidia nkasa na ye de twitwi yese won etimi eyi poison na se wudro bi kura pa bia efra duanim etimi kɔ wuridie num etimi ifri ona akwase broni esu ya trent no yaso ya yesu ya trent no yase akɔfa wonom toothbrush ene yakɔfa paste bi ena bidie na ne yeyi so no ye gya ne nyina egu hɔ medam asem ba wieye no rubber ye ditimu ye didi rubber mu ye num rubber mu ye num ye bibia ahwe be kakra no enipa kra mpo ye bebo ye rubber mu se ye nya sa niema no na ya nkɔ ekwan pa ya nananom kan tete no wofa so ede tena se ede ye won mamamle no mamane ahinsie awade se de na osika ye fa obi wa bonti kejetia ni awade enu akire na akola bia ono so kejetia ba no wafiri mu aba no aba ba ya ade so ade aso a wo man no so se ya nkɔ yechi ankɔhwɛ niema nananom yeye ne kwan pa ya wonom fa so ede toto wonom niema na ye nsua na ya nsa fa mo ye blood ya ya be breath said the address am ka ye nti kwantempon no tete de no ye nsa nkɔ ye chi ye kɔfɔ mo asamwa e ya re 20 na be ma ne ai ana host ose say me 20 na de nimpeja OFORISUO ose fa tete atempon no so enti me nkɔ 20 na de no hu se ma de sintrase won kansa wo ya de nimpeja na won kansa ni nua be ma nem ose say ye kɔ tete atempon no so what me this ade we so ose ye kɔ tete atempon no so obi wa kɔ baby endro ni haban ma haban ye di dwale wa ye tutu okra no me ju so ya wo ba ya me de me ho tete e hu bibia na OFORISUO mama se tete atempon no ye nam so no so no wo tete me no wo ba nya me twema de hu bibia na no ma bi 0551931931 0551931931 0548931931 esapa di kamfo twato ho no yemfa so hello yes sir ye recha na dia wabantem na mi na ma dum na ba wura mu ntem jo ye kwa wura mo yo o be na sira ni ke dum ba no ba je ahuma no so afa enya kwa wura oboso
Yɛbɛ tete atempɔn no so anka ɛbɛboa yɛn. Saa. Ɛbɛboa yɛ papapapa. Me dɛ menka nkɔ baabi a MP4 no. Ɔmo kɔ ananka mu di abo mu di ananka mu kɔ. Ɔba na so bɛyɛ kwan a ne abo di aba na wa nya. Tete atempɔn yɛ gya to nkyɛn ne yɛ ho kyerɛ saa. Ofoso mu ne nyame nya adwuma. Nyame tiase. Hello. Okay. Yey. Okay. Yey. Ayere. Lele. Ay. Oba. Minimum Virginia Kedu and the Marjan go. Very true. We have more original given the better contract. I mean, here, as not baby do. Bakuti of a kid and in Joa. Also, of what I'm saying, on what you're doing, Yagro. Oba. Yes, sir. Sompa 3.1. And then I could be a home. Now, said, on the CD canon. I must say, we are penny a crowd. Young pass of same white and the same. Young portion on Kahman with that city. Resume does say hello. Of course, Obama. Keadu. Oh, Keadu, Yama, where Keadu Yakito, Ibotash. Keadu ne Oibo Monene sound. As I said, Jo. And only Iiasem. Sompa 3.1. Oh, Ibo. Namitia say, make up equal for some abo. Hello. Hello, Officer Mary. Yay. Abubakar, United States of Nanapia. Penny Yanko, Tetia Tempono. I'm not a one way. Never dang. Now, if I told you for coming and call this some person, sister, I don't know where. I say, Sompa no Paso tongue. And no crowd also the David. No, what's it very much? It's a tempono. And you know the Quebec, why you know. No different for coming and see yes, who will never say for Papa and another pass. The good for what's your name, mother? So Abubakar name it for ya, so the Abunu and some Quaquaya, sorry. You do sorry, them for a little bit was one, and it's also sworn, it's also. I want to yell lady and besides us. So they call it to the day and to the Wusuta. You are saying also, yes, or the one city afternoon, if I send you the other for one city to call. I was over I saw the more. There was open if I was so I get 2 days, says yes, or often one city at a call. It is just important and I'm important and care. Okay, the boy who buying. Yeah, that's it. Bye bye. Hello. OFORISUO. Yes, sir. Jina ye kakra. Majo Sopani. Jo. Tvfm I know Iiasem o. It's a cry and first, and when you put them to Sompa 3.1. should be what I say about the
So timbini no mi so musa na dala bulu ya denka na. Okay. Hello. Hello, OFORISUO. Mpe Nipa odin de say ofefe. Ya je so dada. 7 February da nwase. Jo. Mecha. Ya samwa. O ba je so. Mecha bu je fo ya me se oban ma so na nai. Jo. Even mecha mo. Adam wadi fo nya so mama pa so. Echa mo nya so mo pa mu dia ma da na ma. Sompa 93.1. Ano ko bani mai. Kita de bono nya unya. Ene je no kwari su pre mu dai. Ene mire fi. Unya wa. Tito no wan mire ukofo no wani ko o sin enam je owia se mire no keke no. Ene erisi sabi eshamofo. Ne nkwa mo fe so am da wan ni o. Kwa. Tito na nam do fu a efi bi poka. Udon wa no bunye na gumonhye. Na bubo mentali fo no go confirm. Ene bebu si me no ko ne nkadie kete no ko no. Sompa 93.1. Enege. Yeti mpe be ya shimura. Enti nso data kam na sasra den to sa. Sini ya men kam wai. Jo ene sade wiem wasia ye no ensu agya to ama emire so agya fie ama nkwampa enso agya dawo sade papa yi ekan yi ka woni sika kora na ka akoafo mu obenya ngwa no atumire bi wo menkan e wo banche dada kwa nsusu e ka ho na wo sen no naka hello pani ehifa na wo ehina free odi Ene mama ojo ya je so dada ya unya tezi da ba kwati enkanta Elias uyo bi ya na di yi so cha tempo na oken eno ne e ka no ni na ya samo kan se first ne be twani twa ba wato be na wie no abena papa na aworo otwitwa eye nsene no da wo twa be na wo fite abena nim na agwo enti se abenu a obenya kokoro obenya domo ubenya ato ene mekani no to adan kwa odi ezo na tika e ja kokoro ne ma ugo fo a o ma se emtemple o ma se fo no o ba ye na ene ye no fo ne ye do na ye se no ma me mo pon fo yin kan first o mo wale a o mo ti ye no ku ya ni si baagi first o mo ko di jakra ye fa baagi fa ko ne ko di job no ne bi no ye no de ne ye si baagi ne da ko ma ye kro e bu ka se sompa so ameno de kokuru fo no de ko di chamso maybe to what they say and the policy maduna when you crown to go what they are in the kokuru no fali e ba de yako hopefully ana ko no be mrebi and I say hello 93.1 grandma tente no now for ke adu gas oven berba we enemo dui papa the from Facebook Sompa and the telephone Sompa and the telephone no ko se bare mo ne mutu da ya je osoke jo wo muna wusuniti o muna wusuniti Sompa 93.1 bema kantan kranka wo ho se chira wo twel mo ya chara pa o se te pira tempo no yenko ho o se ayuna me kakao Lenka me chama me na sofo da do sofo ko ti die Sompa 93.1 e ora sofo jai ndama aye o kire ro chama me o se abin dinne ka aka neno eye flemme o se ya me en kasa e di tempo e ngo pa ana se nyai ke dinne wo Edri hele na tete fona kaye ko yeli no ogbo no ne sa no ne ya no tete ma so ka krama yo ana aka na ubo foko ate so a kimi jane dan ne bi na udi Sompa 93.1
Yes, school there about me and the other school. And so now I own the man over me. Only. Papa, I make sure so the first came to put in when you were on the line. Jo. Na ene wo go ni nuhunu nyina ne akapinchi no nyina na omanfo Tvfm na menkani a ya toto so kra no ukoto ne nekura beka so kura sini. Hello. Hello. Panipa udin ufrefri he. Onyamia sumbien kamo. En council so. Sompa reverend so for Jeffrey Crofrom. Jo. The woman say, my dear papa, probably again. Now, dear young said, my papa, I didn't see him barefoot you. I'm on barefoot you. And you can room up my back to you, you know, okay. But the end I'm saying, the so. I say, more money didn't know. I mean, I am my grandpa. Can you make a cost? Over him, I can make correct you. But it's in only on 3. And then I'm one say, 3.1. Then you have a ABOAGYE bread, near bread. No one can know me. I'm saying, ABOAGYE bread. Now, no, ABOAGYE bread, near bread. Then I'm Chantino Tanda is here. I think a jacket, you see, die at the quantum of beer and a bit now. And we could see much in Casina. I don't have any. Said to pay ABOAGYE bread. Near Chagrossa, you be to cry you. Then your dross is seen near that poor. Send them a 4 as one the application as one Catano is here. Then say more reputation, not too much jam of Canada. A decent, it's still to the moonlight. What's more jam of Canada? That's a one sound of what the Abinu Kanya to Sibre. Yamia, you never see. Yamisha Moshe. Amen. Amen. Ke adu de no osenkafo etre enson ne yimu edu ke adu de no ne quotation no na ye de ato edwa no osenkafo nwoma no etre enson yimu edu na ke adu kan. Hello. Majeso dada panipa. P yanko na de wakodi to. Na point no band dey dey na the two president for na jeni baba wana yeso na tori e tike ya ako panyi ne dey abetre tike mo ne dey amu aje kama ajo sai kun ka ubenya kwa ide de tike ne baba bra and tai so be unu be ma so be be ma and ka bo wa kwa kitu e no tike loko ke ko ka ko be di ba it's time to stop with the chat for 3.1. That's why it's that camera. I say, not come on. Okay. Jo. Okay, ha na de frenu nyina ebesie ha na ye de frenu nyina besie na esanse Iiasem Mpe Nipa ye bota ye kese pa eya asudie enu tie system epo menteme ho ase sansam no a ena yedi akire se ebeboa afoforo na ensem a eso wo mo ye nkonua ewuda wo mo tiri su ginada ya hwe na yesoe omanfo aware sem biada enkoye asisi sem ewo mu no wo de bedan yen ye behwe na yasoe san konua no nyina ede ama sa ena se wo hini bi sisi won sa sesem a eno so ye hwe na yedi ehu dwuma kama pa abono nwotwe ewo Iiasem Mpe Nipa dwumadie eso na TV so ena ye ba be kono TV so ya bawura TV no so ena ye duro no Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu a wutie no bronya boso me etoso edu ebako ne da etoso mienu enene ene eye 2nd November 2022 2nd November 2022 omuna samwa transesa ena odifo po kwabna so age na adwa wode den sesum na no eno adade wosesane din ode David aka ho ekire de nti ode David no kan ho no omuna samwa sementum ebo aso be kire memu na mede abremu abrewatia ohene yire mame yabu akua asua mabronya wono so age na adwa
sa na executive chief producer madwumadie bema wusu kantan krankan ono so agegea dem se wosi miemia ne phone so no atimi so obi ho akere ne ho so wosi hwe phone no so no ohwe ne je ekoma gasi ene wono ena edi bonkum hene ewa ha wono na miemia fidie no fruma ya chia pike so papa pike woja ye mukura wanka na akọ MC awa ye wo yima ewo ho sa ena aki ola ai ono so ewo ho pike yese ne hododo no pike hododo no ye pike ye Sompa 93.1 ya fasting ai fasting ne beboa fasting no David enso ewo ho David ewo ho safoi ene oboa ema se ye bakasafo yini so a omo ede ye toto so fe na dwumadie bia Asem Mpe Nipa ye de ebremo no wo ye wo Sompa TV no eso na kofro bofo mpa bema eso ketu ameyi pebre na asai ABOAGYE fosuo me ena medi dwumadie ho chiame me chichim sitia no ede Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so kansampia ne kampian ene mene mapamfo futu semo ye de ebre wo no ye bon tofa ma ya de hia ewo TV no so no ene chichi ne pinchaye no esapa adikamfu twato ho no yenhwe na yeniso tete atempo no yenhwe na yeniso na yekọ ekofa ebeboa brabo yie papa efrise na nsanyoma nko yie kwa na de wodi akire no empempi ya na osua de odi kan nante o de wodi akire no empempi no wosua de odi kan no nante enu nti de odi kan no duru ba bi na wan hyehye nyoma yie ewa animu a emma de odi akire no enso etia na enkane no yehwe obuo enkoda wo edema mpanifo na mpanifo wo buo de mankoda na ano adin yie papa enemrem no ohwe awade amanfo ekwa ya na asefem enigina na awade agu ni nyina ene se enkane ye nananom ansa no de ne baba bema awade no ne yehwe hu se bema no wosuban abusua wo firimu no bibia ekoso kama enade ne yehuyi edie be pa na yehuyi enaduru ba bi kura no anam kromu a wani a wode hwa ade kura no wa wode wo di wani no wase duru ba bi na wankata kura no ade obehu no ya na asifum ye enentade bai enenema ba wa nemrante wo mo hyehyehye enso hwe enkane no a ye papa ye nananom wo hye ne trouser na ne wabobo na wakeka na tade ahyem kama cool hat no hye na ade na se de empanifo esi address ye no na eye kama papa nananom ye bi na ye toaso na nananom ye bi se na ye toaso akwakoduru na metoaso ka se ye nara ne asase ni na ya bodenden moja na namhwegu ye de ti asase si ho no na ye beye bia toaso ana ya sem nyina ni anu nti yenhwe na tentiatempo no yenhwe na yenkodi so de nananom aye no yenhwe ne yentoaso de nananom ye no yenkoyachi ne yenkofa sa anyoma no na ni nyina da ebeboa ye amanyoma akototen eye modofo pa OSEI ABOAGYE ofosuo ena mede afutu semi ebrewo yedwumadie mu no enrada asem chechirecha ye de to aproso no ye hye yetiefo nyina bose ene dai asem no sede na esi etie no yan hyada Iiasem no ani nyina ne se agafori ena enrada wode na kosem ebedan Asem Mpe Nipa na sede papa no esi kire ni nsem efa ye no nyamia ne nukura ni na awraho yie papa se wobekọ afuom na wobete hasuo na hasuo no kura wote no eduru ba bia awraho na pampi no ya na mpanifo se de wo so adoto no eduru ba bia wo so akrokra na nso se wokọ afuom na sa akrokra egu so a ya na awraho yie papa enen koda abai omuntimi fa atempo ne so obi kura beka se na akrokra kura ase a kire sei na bosuo agu habai so na apro gu tirimu no eno ene fre na krokra na gu so a eduru ba bia bosuo ho yeji se wonta ankwafom na gu so a ya na asifim ye papa na ma ho ankasa no wanhwe ye epo ekura begu eno nti papa ti penten kwa
fu a wodo ye won kransa afam ho no agyafori wo bre yie papa na odua tiki no na wodua cashew atea na odua mango na se de papa esi aye afuo no ni nyina enkamfua no enkrata woni afuo wura no boga no ye no kire se obedi ka ba ye afuo no na tikini de ye di ka dua dada na mom agyafori dua tikini bi esoso amango no de adansidi wom trodo se papa no ene kodua mango no saa ena mango no so papa no ene kodua mango no a enkrata no di adanse se ewo se afuo no omoche afedi aboga ese dabida afuo no omoche enye na mom wobema no 100 million tetisika no 100 million eno kuwa no de ema papa fori eno se hen ha wonte ase na mom wotabiri na asemo kumase santan na woduru kumase wanya baby anko was ye man famani antre sompa Iiasem Mpe Nipa obi euromeka wa fama batri o wotimfo wo euromeka wa fama bati sa na wotwa fufuo firi matiko e dia be hye manumu wonte ase ne no ate ase kira enu ti ena agyafori ede na asem eba bedan yen na akosem no anu odin yie papa kwamra menka meka enu a ye ne boga no twetwe nkombo ye ne agyafori atwetwe nkombo ne yire so se wo bika wo bi kire efiri se ni kunu ekono na obonu chidom na one na kwafuo mu enu ti ene ye be mama me ne brekakra na wono so akire ni nsemu maame me mo akwa aba ya so mirua oba panin pom te sei nyame adum no mpa che so ho te sei adum ni nhyira adum ni nhyira me ho den papa udin ba bia ufre ba cho me de akua ye bo abi fira kumsa dum ase akua nkransa dum ase kumsa dum ase oso de sei ba cho me de ye bo akua ye bo zo ye bo bia modam da Ghana ha ye bo bia ni wa bodam da maame na wakosem ne sei ba cho ma kosema ne sei mirua ni agyafori na mirua agyafori woni boga Mr. Ami okoye adwuma na ya me ya pa se mirua yetima be gina fidi kasie so aka che mikru so yera paaf fiti se me di mikru ya Abunu chi don sa me yakotere wura kasie pa awo enkra ne muwa ya ye adwuma so pa de ma papa yi na wankai se papa ya bre ewo na adwuma yim na watima be gina fidi kasie yeso aka kire mirua se oyera paafo na mmom odi hwe ma papa 100 million papa yi wankai se bra wo be ya papa ye adwuma sen wo frɛ me tena se ka kire me se maame ye boa wo kunu aki dom ma ne nya adwuma na wo ma besusua na edu se be school sama ye dia menye bia ma papa yi na odi aboa nkolai e wo school kum ampa me so di sie ye oyo anadwo de suom kra ni betimi tue firi dem ma mi kunu bo spray ansana me ne ma igua bontene anadwo de suom ansana yakuma ko wura dem ado papa ye na akozi sa de beche wo pa bo tuntumre timba frodan soro anadwo mi kunu sika kwa boy okunu wi amade hunti me se mi nko wura den ho bitimi tena bontene ma ade kye so ama ye de ya adwuma adua mango adua cashew na obecha ma mi kunu nya bi ma de ahwa me mmahe papa ye betena se mi kunu ye da paafo sabi ye da paafo papa ye wa ma abradwuma ni ho wa ntena kura yase ni na wotwe mienu da na mi kunu ye adwuma man be watuma betena kura yase bo so me miensa ene ekire ni wabusua se honya cashew honya ekoko honya mango ho tidinti se papa ye da paafo ho man hwe eni ntiri mi asoso ye tie sompa ho sompa ne ho som Ghana man ti ni ye de abeda ho se ho kan yasem bi ma ye na papa ye sisi adoso aboro ye so ntimi wura no mesro mo mo ye na nka bi ma ye yasem ye de be nyina ne Sompa 93.1 maame ye boa dada enra sede na wikunu esi epensempensani semu no obi beka se ebi kura awoboa na mukọ ye no asase na ye pradada na ne ho no sen na mufitin afuo na se ye yura be pa cho asase ye kwan na papa ya amango ka hwin de take ne de na pa asase adua bi ba wanua ni nyina ne me o ma me wura kotoa so dua bi di toa so na asase ni aka ne me ka se na bibia si asase so a na me wura no ni tro bibia ni so papa ni ko do ya wo bo aduro etu nnua matata kopra ye ya me ma ne ma yanke to be ma kwara anasa fie da dura nkle be de sakre na ba be to ye ho na ba be na esi amango he na nkle be agusu nsuo saa ma amango yinyini ya
papa sha ase tutu tintim ye mane du be se afe ana aboso be se nsia papa yi ba ya obadwitwa so nyina mane fefe papa hia ba nyina me ne me no aduane ma ba be ya be bedwitwa mango sisu me ne me no aduane ma bedi me ye bibia fuemu papa yi kura fire kura kwantuo mu ba onfa wusuni bi nneki won ne yire ene abrante ne kaka be beduru na me ye wuram kura papa ben ya boga no okay what from me wuram se me wura oba hin ma afie wura yabo na brama yenko ma firi wuram maba na be dware papa ti wotwe me ma me dware wie foro kan no kwakura ase ye ko tena ase bia wabro so na wotwe na wotwe me no so oba hin ma me ko papa yi kokora won tin kasa bia ma me yakọ tena ase kwa no de me ko ntima me e bia 50 kura na fato de papa yi ma me sa de bi da no won ko man ka se ma me kura de me kunu beti wuram be yadwuma eni ntie bi kura me be me to chale wat ana se ntuma papa bi kura ba de me de akọ kasa akire papa mi hunu bi da ko se mra ye de yadwuma ye wi a wo se me mo ma ne nye no be cha ma bia ma wo de ahwe me ma ana e be du ya papa yi ka kire se wonde oni bibia de maye apart from sika 100 million heti asase mu de papa ya buru yeso papa eni ntini wa dawro ma yetie ho a e de abeda ho se wonka bi mfa maye na duru ba bi no papa no hye mo bo se ode oba bi betu kwan me pa cho kan wase me baka kire kitikiti abema aketwa no so 2 years nti bra ye hya ase ye yadwuma ode kubebe akora aketwa ngo so do fa kubebo nku nifa no ode duminika papa o ye no wase akora we wo ni so di hunu pa akora ketwa pa ne ho na yadwuma se akora we da bi na me boa me na me kwa me fa oba ye diem de mako o kasa abon ese sa abredi o na bi de firi ni a wo ye den o kan nyina ese obehunu se na adwuma de aba enti won kai se won ye tena akora ka se ma me ebu okunu ma ne nya adwuma no nya bia nkola be skulu se me wana de ni ye firi e bra se we behunu se adwuma nya ba se wonya bi firi nti se won ne ma na busua ne se de be ye den be nya fu a se papa de be na ma bi kura wa so ma bi na mo be maniska ne yaso bondo de jana kware ye de ni se aja sabe so wa mane fu kwara maniska ne yaso bo so betin de apogini makra ma aja da bi wo ba kokra de ma o maso be hwe ni bi papa yi bedru ya ska o mabo ska ni o de maniska 100 million na Ghana ha papa fu o hutie ye ska 100 million de ba de pa de Ghana o timi ye timbo ni pa ma ni timi etua na mo na brabom enu ntini mi wuranom ye de abedan Sompa fo se ho de ho so 3.1 ka sa man to asomu ma ye de akire ba nti ye sra ho da roma ye de abedan ho se homo e no nka papa nya sisi hin se de aboro ye so nti ye sra ho da roma homo e ma mi papa abra papa no pam mu firi kura ho no se o ma mu nsi ho biem se na ho ye wo papa sa abre na kwasa me ka se me ho obom ya de kura fi se ma ko ye adwuma so pa di mi kuna tiam na ko ye adwuma ye na bredu se ye be di bi hin papa pam na kwasa obom ya de ma me kura be den ko to doctor ya me kra ya papa se ni pa shi ni pa bo na odu akwantimfi waje na kwantimfi wo bo she wantimi ni so yin ya me ya pa miura ya me ya papa ya wuro ho sem papa eja fori wa kai bibi foforo no awantimi anka ye de me ya pa ni se papa madam fone wo de dwuma jamma yiri mu di odo ni sie ne yo ma ye fo mafu aba na pa afame yonko on page ma yonko fo be page ma o no mre nya hwi no ma ko tena wura mu na adwuma na ba wi a o mo na didi ho edizu mfa so a me di yare ma yare papa ba mu bia on kai me wo se me ya da paafo wan kai se ne ba o di bank fo de ne ba sika dwane eko ndini ba no o ma jiska mfi mo ma nguska a ne ba ne ba mo ha kuram ho a afi na mango na ha ase ba o ba jiska be 100 million free mo won eno achi mo anu o frem se ne ba ne be hu afu na me diska man wie no ko fa ayonkofo mi kase opa o mi se sa ayonkofo fe hwan bre hwan pa no afuo ana se wotimi senada je ko bo hosu owura mu a na oba ya wo se afuo no ba bi kura se ya wo da hwo mu sa afuo no ba bi ase no mu sa se mra me wa kura mu ho no afuo se fa na wura wo osman ba be frɛ no otiria o lawyer o pa no cha bu man be on ni kuru be hwa afuo no o mu ba mpire no o mu ba na wura wa afuo no mu eno achi o so da abrante bia ba ho no ma tam bi o mu kasa tia me enti mi maame ena da afo ba ko frɛ no kwabra se ofo on set ono disika tum se be me yanko wura mu no yanko hwa afuo no de maye no na be mesisi entem ampa be hare pragia maye ko wura mu honom ko hwa afuo no ye wie ye be fra abrante no se omra no be mesisi entem a se me ba kura mu honom a omo entina kura honom me so maye madwuma ampa e be du fie
papa be se ne wan frem mrantie na mi so mo hweye enso ne obedu ye no mrantie o mudi nkonkonsa kire na se bi to mana kura me de nante o munni afuo ada pa kuma duma so fra bia we kan to se sam mrantie no no di me fu ahebe nsa be yi mo dwuma mi di hia me de ya je me mana kura me nante kwafu mba na me madi ene ba se me kama bia te se kwara papa de me fa so ene me je me mana emi ya ashimi mam da kura me na me dwunto papa we betuma me sa da me ba be tuno kose Kwadwa meo or 29 years 93 na me de tuno business more than 30 years what me kwahye kurase 20 years my adwuma na 3.1 na wasa je adwuma de ma na yonkofo be mpebre a o mu je huru mi masa me kan de me ya pa eja eye na wanhwe ya wotoa so a ebeda na osu eye be mansu wate kafra eja emiya be mansu eja kafra wabre me makura se me mase se bi mamba ko ye adwuma bone edi na sianu kura ti o mo ni se papa ya nhwe wa wanhwe kura ubewu nti nka se na nsem bi o ka che me se madam fi se na obi o so twa me ka na me di si o mo eni ndo me sa papa o mfra bro chemba nyi sika sempoa ana teku se me ko je da je se bia me ma me yare ye no o shem o mam sika tata na djuma no maaye enti me frɛ no a e bia e 2 million no dama me wo fa pa na de mama me akɔ doctor me ba me to no kura ko secondary school mama just 1 million ena masi wuye o mama 10 million o so ye tia man ko mama secondary o ka kire na fo so on kan tem se me afu a me ye no o mama sika ko ye masi yi nti o de atime eja Sompa 3.1 omukọ sa amangu gu kriamu ye bibia no papa mam ka pramfa ma wo jo afi obi asemi fani nyan koma ma me bi no mu account so fama na me de guma mi ni han ni mi che fan ro ja mam no sabi sa asem ni na emia na me yare ye ya me beduru ye obeduru ye wan hu se me yare pa papa yi enti me hwe me awia ehu se me nante kra sesa ana mi tefu dwuno ana me sen atutu mi kwa kura so me sin 2 year mi timfu dwuno mi nto mi nguso mi wo den pa so ka se bro ba kura me peja me de base ken ya dwuma kura mo mfie mi unu asem bi tue kwa Sompa 3.1 ama ne mi di ayro jo masi a oba me yire maame a oba on be di nkomo kan tim se me bibia maame yawu papa be wantman kan che me yire se ba kafra onua yare kese pa no betam mase ne nchen be bosome nan papa yantma misa se si ana se moto de me hwiase mama na so nya twetwe mama nyina twetwe papa be wantma misa sa se mo bia na wa be jana yonkofo se bi mi kan do se sankrofo no bia no me betuma kan se me na kurokura adwuma maye da ho no se sia mfie me no pa ma no betuma be do kokko ma na ya so enso papa ayonkofo no akofa ba won be ye adwuma na ye twato ne se opa me no mfie me ni di o hye me bo se adi bia ba fuo no mu me de ntimum yensa me de ba ko edi wa pa me de nadamfo me ko wura mo won si ho no da na akosi akosi ya no wa sisa mana 20 kesi mfie mienu we kura de so wadi kaka maka me na paper no kura no na paper no wo hene yire abrewati akenkan paper no chire mu ba asante kasa twi 3.1 paper no na mesi me bisa bibi okoyefo na chance na mse 2020 ya no mo ye klata no to ho no na OSEI papa no waye paper no de ye de waye na me ho na mpese bia owo nkyere mu bi ya bia ode be ma ye ne a se bia ade na dada no otena ho na 2020 ya no ye sa klata ne de man pani fori na me ne peso dada ba to ne ye se afuin Sompa 3.1 onya nni aka hwuru ne man ka ho nti na kyesa ni bre nya ma asa bre wo hu se wadu aka hwuru ya ba na sika ha ye kese nti sika chai mu hi ni wo ye na dwene se ni ba magi sika hin fa nko ana papa izo ma no kwan ma no fa sika hin nko na ba hya ase nke mu miensa na ba hya ase be che no nti wo mpene di wo mpene kikiri ma papa nsa ampa aja me mpese chena ase bia besi nti wo fori hono ho nko sika miensa na ho ne me ba hin nko
me am the meskrata me twere krata ma bra papa ne ewe hi say afuhi me ya ho mini ho asade ne be frefo mu ababia e wo bu se mu so hunu eno won tiri ma sa abrem papa ndi ko gina so de ko ya sa krata ya so ya gituma o san ya me so guarantee ma mi ku se sa abrem timi onse nyame na ya adom na okoye krata ne de na nya krata no dia okoye anka mi no ba bi ne adu dia nka o maye na tiefo munti o papa nyesu onim kase o papa supo hini no enti na yire no na yire na bam no papa ke na wontimi kasa na ye bofo tene kura kire se omokọ afuom ho no papa no tisi afuom ho no sede na papa no si ehun wo so no eye nyame nkuto ne timi di papa yi esan eba afie ohu afuo no na ne ho papa efrise waye adwuma sebe mpradu asamanfo edi so mfa so ansa na badwafo ebebam no yenko yedwaton de so ekakra emra ansa Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro ye mamia be wa madia ye samanhia nie mamia be wa ma kenipa ewu na nipa ewu no nyina ka sickle cells na ku wo mo efiri se sickle cells no yade bia be ku nipa papa kire yansa na Dr. Abe nyame nam ne nsa so no de aduro Emma Dr. Abe se debi sa SS no sa sickle cells no ma mi eji aduro no na fa sa yade no Dr. Abe di sickle cells aduro ba ye no why na so akwa ne ba wo de ne kwa no yare sickle cells wa hwere ne nkwa ebi nsi da eno nti obi biada wo yare sickle cells no ye call Dr. Abe Herbal Clinic na ye kwaje yare sa hoyi heart no wo ba wo ho fedodo ahofanie kala bakazo bibia ye adwuma wanantu nyina bosi ebisi pita na nyoma eye kama wo bai ho nanso so kompono hwehwe kompono wo hwa enhwe kra abesi kompono bra na wo fa duro wasa so ye de duro wasa so kompono de wom biada eni nyina ebedwo se bo apai no ebedwo kama amoba wa ho ofa no ni nyina aye kama hepatitis B diabetes ana ye Dr. Abe na Abe Herbal Clinic se anwumrei mema wasonte se yade biada ewodin yade biada abaye bodin ebono se wante na anwumrei emfiri manum anama no a yefo ya ni kirem ewo Apatrapa Junction okwa kofa ka ewo nsanifa ne so wo Apatrapa new site ho na mamia be na so ye ne wo na enipa ebufa so wo kwane so no mami wodi djuma na yemfra no ahomatrofo iso se yefom kwaya na yenko Abe Herbal Clinic na yenko gye yaresa 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 0506 460208 na yenko enkoje ayaresa ewo mamia be ho V Adult Education Center yekosua twro yekosua kenkai ye do nana no mababe jama me granny ye eningwase eto enkodai na adwonso gu wo mo ho omuja wo mo na gu wo mo ho efrise na nkola ababrofo nko an wo mo kama me wonte ye no ena ye se V Adult Education se mensew ena nwumrei se odi abosumi nsia pepepepe wo besabrofo aprugu twi no uhunu twro uhu akenkai se de beya utwi Bible no untum enche okwa asode ye ka Genesis na also na Revelation unim se wona Bible na kopem ye fi edi anim ha uso okwa akire emwa ukra V Adult Education se wo bekwa wo mwa wo saa kwan no so wo de bosumi nsia pe na ekire se de obesi atwro na waken kai wo mo ayo basima wo mo aye krachini obi a wantumi ankosuku kura de wo koye kura wanwie wo to ne nsa afrew na wo so wo Methodist Primary School ho abrepo ho na wo di won dwuma nyina daja oba na waba betwo wudin ye sefata bia no wo mo no beka afri ho na wasua twro wasua kenkai na dachi ankwa ma bi no wayo basima waye krachini yafre wo mo ahomatrofo iso 02456908
0245690834 na yekosua twro yekosua kenkai odifo Samuel Prayer and Counseling Center odifo Samuel Prayer and Counseling Center ye busumi wetwa mu pepepepepe na yekodi bronya yekodi bronyo eno na adwadifo no di sika akase wokɔ Dubai wokɔ China wokɔ fanwoma ba na saa nwoma we na wanhwe ya otamfo bi se saa nwoma we de bema hosto mu ho ayefe eno to obepɛ kade amawo eno na meka cho na anwumre se akwankyere papa ɛhɔ na jakɔkɔ na so awieye brem odifo wo Kumase Bonten so eye odifo Samuel wose bra eye yade eye ka yade aye krankra na court wasem spiritual marriage woda obi ne wada akwantuoi untumi nya kwan kɔ abranti adwuma wanya bia yo na eduru se promotion ban no ye memema post so wanya bi post adu so akonwan ewose wo na wudie nanso so ma me nwa ba bi se wo ma wunni ka duru so ewom se mo ya nwiafo de ka duru so nanso amanfo akutia awieye bremodifo amekanfo no de amanwo ya odifo Samuel Prayer and Counseling Center wo menhia hembobo ano woni Ajaba family o Ajaba family house ho eho ena wo edi ne djuma menhia hembobo ano Ajaba family house ho pe eho ena odifo Samuel wo na wo di ne djuma ye friend wa homatrofo so na ye pemu nkyeremu na se yira so a omo akyere ye kwan na adie biada ayam ponkyere no odifo Samuel wonam na kwankyere so watumi atwitwam na wode agye yen 0504 588454 0504 588454 ana 0265 441995 0265 441995 ana 0578 405519 0578 405519 yankomansia hembobo ano na yankwankwaja kwankyere mu ohwam na odifo Samuel wonkasa ye ho na nyame nam no so na wanyi yemfuru yempunkyerem ene akwanwiansa nyina so Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu awutie no na sabrei ya ne kanjen fo ebetwetwen komo kanjen ye sansuo wei kanjen kanjen fo kanjen na wachi Kumase aboso kanjen na Kalan water wo moaji Kumase aboso amanfo onum suo ye ni na kwasi adan no wasante mampɔ mi twam ana maame bi num bi mede mani to hwɛ no a ɛnam se maame ne nsuo we wunya bi firi he ɛwɔ the same soro ho wɔse ya na baba wa bi na electricity wa wɔde breme na mehwɛ ne saa na me wife say mun nsuo ni bi nie na me nsuo ni bia se de kanje no se sent no agye babia ebanifo me mamo akwaba OFORISUO ejoso pa kanje asoya te sei nyame na dom bibi aboko na se de sent no kanje sent no na unim se ade bia nkoda somu a word of mouth no ekopa ekoda se o mo bampi akanje o mo so akanje ya kosuku mu okohwe ya kosuku mu kohwe kanje na Kalan water nkola na som efiri se wo mo maame so ahu se nkola no mo a ebema wo mo system no aye kama amafo age kanje atum na said the adanse ni si ekono adanse no baye so papa e kire se adepa ene to no eno tipa nipa kanje ede na mo ma anwumere atiefo anwumere yo mame na wase OFORISUO na mechi atiefo na hwefo nyina na yema obia akwaba ye kange na Kalan water one of the reasons why I was on nsuo is that this is water meka say an outstanding brand what is the leading brand so far in Ghana. I can say nsuo as far as bottled water air concerned. Kange na Kalan water is the leading brand and known as any wo kan sa pepepe netie woko enyumamu woko banking horse most of the banks are wo Kumase ha nyina no so air bank na say wutie me netie bia wo dispenser wo ho no enye kange water na wo dia ene na wo ya kachi obisa most of the banking branches wo Kumase ha nyina
ade kangen water na man for air fill wo mo dispenser no manye bibia say yes change your water and change your life obia a start a change obia sesa ne nsuo sanse edi kan ka se ni pedua no nsuo ne ya ohanchiche mu beye eduoson ndi se nsuo na wo ni pedua no mu enya anas nsuo ne ya acidic oni pedua no develop into what we call acidosis and all degenerative diseases are ni mo common nyarewa wo ha ni mo for now a bit say cholesterol, diabetes, menstrual pains, even be a friend or also bema huntimi sorry and bema huntimi mo adwuma yi a enye ni nyina na ye bibia dodo na ye because of improper blood circulation uni pedua no moja no ntimi empomping komma adenti na moja no ntimi komma na because moja no emu ayidu blood thickening moja no mo ayidu nti moja no emu yedu a eno na wo ho no wo se wonsa ayutitriti unan ayutitriti saa ne ma ni nyina no first stage of stroke okay na ebo nkae but ade kangen water ye ne se obi a onom kangen alkaline water bia no assured of ade friend proper blood circulation okay moja no timi dia frisane because ma moja ne nane na moja no emu ada ho wo hwe bema se ka se bema ho be sorry na wetimi abo adwuma wo mpam a je se wo proper blood circulation se o moja no ntimi emni afrisane yi a bema enche na wo ho adwo enti obi onom kangen alkaline water no very healthy across all board enti aniama kangen alkaline water no ade a sonko enu nti na ma nsuo na baye wote ne nka bia ncheye but abe leading brand so far in terms of bottled water enti we kumase wo Ashanti region say Sompa TV digital it cast across the nation baby bia wona say unyanom kangen alkaline water dade a ne bia na oye akachi enwumre ya honom na man bi ba wadi ka beto nsuo ni bi pen na oba na o se menua me herbalist na se me ankasa me ye heba enuru ya na se eche se abibiduro na me nso me ye meton de ma manfo masa manfo bebre yare na me nso ade ha me pa so osafo nsa no ho ade ha me pa ti se ase me nsa ene me nan abrebia etitriti sa wo on ma ne nan okwan mu a otena kunwa mu na wakam wa no mu nuru ni bi ya bibiduro no ono ya bibiduro enti na asem o ka chem se yese osafo nsa no ho okay and sa de nso ya de ye ka no beto kange na alkaline water that day auto around there 400 Ghana cedis and then no san buy na papa okoye no etisen no so eye pa sisi a me nan ene me nsa eye mititriti ni nyina ejai completely ejai ene ya me no ka wasan ba asan beto dodo na esan ede ko enti obi a onom kange na alkaline water no ewon se enye nsuo bi akeke ebia nnuro bebre a wonom utine pai wo unan na ye wo ya hu na tutu waposo na ye wo ya nnuro ahodo a wonom ni nyina no enye bibia se acid adoso ni padua no ma di padua no nyarewa bebre ebetenem wo sha se wonom kange na alkaline water it is the only water offer the better pH potential of hydrogen eno na more the better pH kange water pH e be ma 9.5 unye bi e market unye bi apart from kangen alkaline water enti unya kangen water no na onoma what it does ne say flush out every acidity acid bia woni padua no ma yi free ho ene wade friend detoxification e just say poison ana say fin bia woni padua no mu bia on say wo fie wo gata na say gata no mu choko a eya na wo hwie nsuo kura gu ma enko can say eya de rubber akwahihim dan e ba me demonstrate cholesterol kwan akange fast treat cholesterol ene ye ka say nsuo no ewo ho kwan ewo tumi say ewo ahoden say timi nane anwa efri nipadua no from day one ye ba ha MC a demonstrating nyina enti no nipadua no say ogata mu asia on say wo hwie nsuo gu mu kra enko but say wo timi pia efin na ewo mu na afa wo hwie nsuo gu gata no ma na ayeden na ekọ saa na kange no eye enti blood moja na ada no kange ne nane moja no say anwa na ada o veins no ma kange na wonom nsuo no no kange water no enane anwa no na fe blood no veins no nyina beda ho enti moja no ekoba santi ni pedua ho yeden enti unya pressure wo pressure kra e wo soro high pressure na wo sha say wonom kange na alkaline water e be low no na edina ba very normal and way these people are getting a lot of testimonies e wo ho na me hwe erectile dysfunction na kan erectile dysfunction I say medical ka say be ma ne ho enhyeda enyina so ejano enhyeda intimi enyina so also we be say alkaline water e yeduru na yensuo e yeduru yensuo na ehokura na me be bisa say na nwanwade a saa alkaline no ye no na che saa alkaline na hoden eso che acid no say acid ne de on say nti na yensuo no wo better pH e yeduru saa yensuo kire say
mineral drinking water bia is supposed to have minerals. Insu aye nom e was nnuane nu ewu. Minerals bit say magnesium, e bit say calcium, any iron e was say e wo nsuo num. Into o nom nsuo bi na se sa mineral nya se atwere oboto no ho nko asem na me kan yo. E was say o test we say wo mu ana. And after pH no cry actual nsuo no bottle no ho no. Test we say pH no sa na ti ana. Because you nsuo bebre actual say pH no 7.0 and that's 7.5 to 8.0. But over testing no na the actual pH na nkasa no 3. E be 2. But your actual bottle no say 8. Enti the makangen alkaline water no down so ne say because 100% alkaline water no nsuo no negatively charged. Enti ekuta antioxidant. Sa antioxidant no eno na e fighting yarewa e woni padua no mu nyina na eden edi efri ho. Enti so oba utiem na se bia won fichi komu obra e na e de na kofa sa de ne ba. Sometimes ya na blood na nkasa moja no emu na ayedu. Etoda na moja na ade a clot of blood. Say blood ni clot here during the menstrual period no e was say e wawai free the uterus no mo. And during the times that air wawai na air compress no eno na ukọ a lot of excessive pains na fe obi ate wonka. But what kangen does ne say enam say enane blood no enane moja no woni padua no nti no blood no enclote na ma wonya sa pain menstrual cramps ni sa de no nyina no obi ono kangen akala water. People have outstanding testimonies adansi de bebre eno na mansuo no edanso na kwantie say obem kakra kwantie ansa na doctor bebem no mami musa say sa akala no eye ka na amanfo bebo nom de begu omunsuom ana se bo apayo no moye me da say on say da no ye ba ha me kire mu say alkaline water aguma ho do miensa yewo natural alkaline water say nyankopon bo nsuo na nkasa ye alkaline ebit say nsuo a air pen free botan mo ba okay and afin so river natural river ye sutene a etene a enam abo so ebo ho obesa obetest na ye alkaline okay inti nsuo nkasa nyame bo nsuo no dodo na ye alkaline already okay and yewo 3.1 ionized alkaline water ye electrically charged and no na ye produce no okay and no ekuta antioxidants no eno na a fight free radicals and I say any disorder e woni padua no okay enti eno na man ye outstanding and e alkaline water so amount for a produce no they have to add some additives the other chemicals and a fra enti o test here eni no beba alkaline all right but alkaline water hoden a ekuta no ade e friend negatively charged ORP oxidation reduction potential no enibi enti say alkaline water no onoma emfa nsunsun so bia enye emrel enti alkaline no nya duro bia okoto de abegu nsuo no ama nsuo na dane alkaline da bi eye process na no ntina di afidie no ba ha ba kire mu no o say afidie na di ba ha no ekuta titanium coated plate e wo inside na plate na wo inside no na pie nsuo no na eyi minerals no nuane nuro na wo nsuo no afa one side na acid no so afa another side enti kanga na alkaline water nsuo na ba bonten no acid bi anim. And there's no way so be test kangana alkaline water bon say insulin acidic and also benya neutral. We are not producing neutral as at now. For now you produce only alkaline water. And then na alkaline yensuo no outstanding. Na obi say o say ya have the papa 3.1. To omo say sompa phone sui. Sa no mo kan. Na obi say na kumase fo de kwa kohwe kura no omo botu no mu kotwa bi no omo de ababa be guma baba se so nam se ntesa na se na mo bo mo botu no ho ban se de be ya o manfo ntwa bi mama nje no farmer director na or addressing free ho no yeah bottle brand no ade ba ko a ye ni eko ho pan na answer na mekasa fa bottle no o sha se no kasa about how powerful word of testimony say we be di bibi ho adan Sompa 3.1 mama bo mi ti kokoko the way ankro for body so say Sompa so sana ya sha se wa incline na nkrofo ka say Church of Pentecost for nso ade tia recently me ba Kumasi ha Church of Pentecost evangelism director Emma mi ko shia Kumasi RCC coordinator for the Church of Pentecost needing the apostle ya eje kwatin mi ko shia na ye di nso no ho nkomo ana me de pH tester no testing so ahodo no na enso ana onum ofie test e bi 2 and so German so on the 3.1 really acidic. A test here no who on so na or science background that. The test kanjine na ati blue, nickel, violet, ni blue is I say wow. This is alkaline and I say yes. Me train the way a machine producing so. Quickly and our ma ye share pastors, Church of Pentecost pastors in na Ashanti region ha. And that is how the water spreads. And the
Apostle Yawaji Kwati or RCC chairman Emma Ashanti Region Church of Pentecost me first akwan so echi na da na ase and a week later ose omo call executive meeting one in Church of Pentecost chairman any executives no 15-member executives omo ko share ya ose Sompa 93.1 so ni bi me buy 40 boxes me nko cheche man panyifo no okoyo no nkasa ye demonstration atesi nso ahodo na omo num wo ho dodo na ya acidic afi na wa frame chairman so here 20 boxes wo fie apostle of free Ivory Coast Osman Zubre so here 20 boxes sana nso ne tie onoma won't mint na so ese se odi ho adanse e na obi ba office so ora me office no say nso na nka oya pa ba onum first dispenser one shade hu change kese and onum second dispenser 10.5 pH afi de no hu sakrai but na enye significant after third dispenser afi na won't engine so say na that was his problem or potoka say me friend incontinence afi behwe abrantie yi na urging so freely enti so no bi ho bia onum the first time second time opese ojai ni aye catch rom say you don't have to give up nsuo ya Arabia babet na oni pedue mu for 30 years it wouldn't take just one day to leave obi nso wo ho nya no me within 10 seconds now we who changes Africa no that is it enti we want to encourage when with the bottles no your 1 liter bottle no where it's not common on the market you don't even see and it is something that we are protecting 500 ml so we are getting even we are changing it into a new brand okay so that you don't even get that type of bottle it will be only for Kangen and where your gallons are here that is 4 liter gallon ni na no e logo be boss where ina at that TV screen so your friend Enagic ni the Japanese word that represents Kangen and it's our e logo no your gallons ashen so dey na your gallons nyina okay enti wo hu ye we hu gallon no so purchase enya Kangen okay so na wo so ade ba kwa be bo no se bomode an nya o pH tester tester na ye to be 150 cedis na wait me dey ason so na hwe se alkaline and I say and to the sum na say nya ntimitan a enom ha ho color na ye yellow red which ni baby kra enye enom ha ho ye yare na wodi gu ni pedue mu kwantifa na ba no tudwa na yenko yo Kangen obi a pese oni edidwa e bia o pese ojinsuo na woton ana so pese distributor o pese o agent ana wankasa o pese uto nsuo na wi so numbers ni nie 0241 44 91 0241 44 91 others so bit me afre 0507 37 94 74 0507 37 94 74 ofre sa number ya ye bit me any edidwa and then so me pacho ma 30 seconds me wish Kangen your secretary happy birthday ni den the Dickness Sandra Ekwi Aboahema when you me mama so man happy Boahema de makoma so din me mama din no and me man happy birthday nyame tumi nsem a mon kan yesem to ade a che no kwati ye fa number no tudwa last one fa number no mami fa number no ensan tudwa bi ebi obi ti radio motika mu a number ni ni Kangen alkaline water question bia o pese obi se bia o de frɛ o frɛ 0241 44 91 0241 44 91 ofra question bia obi se bia no ye bi wano na ye di nko ententem ye beda Kangen for ase ensupa papa no a ani ewo ho pa ene Kangen yenkonom Kangen nema ya pom den enso anya adwuma cement Seba clinic cement Seba clinic se men kan kire wo se enam san yade bia STI enam san yade bia onyi twen enya doa onyi bi mfirim ni nyina yemfa yani enchirem ewo cement Seba clinic na cement Seba clinic wodwani echirem ewo asopiti ho ana clinic wa me ankasa me de mani makobo wo mu mfidie na Ghana Health Service omo ko ho aprobo na omo akora ye na agi wo mu nsem akoye no wo se cement mo aba na mo aba na pabene so
every there emfidi ahodo e wo konfo anoche no dodo no a Cement Herbal Clinic wo bi a wodi edi ne dwuma na wamade ye me fe ne se odwonso na odi afa mfidiem wo twumoja na odi afa mfidiem na wodi ade bi no meme ko ye na odi ade no ewura baabi na omode ato ni nyina wodi fa mfidiem no na wodi aduro ba bekan na abibiduro e na wodi sayade e wo Cement Herbal Clinic ye ko ne ye koje ayare sade a abibiduro so na wode sayade no omo akoho nyina edi adanse ye se ampa Cement Herbal Clinic ba ye no waba ne pabene so waba trase efrise enwoma ekoyie amanfo ayaresa nyina atuo etwa wose me kancho se ya ama me mo yade bi edin nemmom yade bi e wodin die yemfua ni nkyerem e wo Cement Herbal Clinic na yenkoje ayaresa Cement Herbal Clinic wa sokọ mampon ene ya sokọ mampon rural bank no na edi enhwe ni mu pe uduru ehwa na ansa de brand statue no wo fa se de wo ko take kwa no so a eho na Cement Herbal Clinic obeduru oda na efe yie papa eye clinic a wo kwankasa utumi tran ho edidi baabi wo a se de nka esi wo ho no utumi enidi wo ho eye sa no a ayaresa wo koje nyina da na kata akora ekochew enye sa ene wo Cement Herbal Clinic omudi omuhunni adokotafo ne anesefo a wo mu ho nyina omuhwe nipa yie na Cement Herbal Clinic wono a na de Cement Vital Herbal Mixture aba na Cement Herbal Vital Mixture no eno na hotedi ne agan gangan emma memma ni ji won so papa yakopa agan baabi a yeton enuro abibiduro ewo mamu ha ene abrofuduro nyina da Cement Vital Herbal Mixture edi atwago wo ho a amanfo tuagu so eboa wo mu yie papa yenko pabinto yetobia ebeboa yen ama yenwoma bia gyina so gyina yie ewo mpaso nkomo no bibia bekoso toten ama ni je abaware enim yekopa bia to nti ye befra ho matrofo we so ne abusa ho asem 0279 356 570 0279 356 570 ana 0240 616061 0240 616061 yanko to agan na yenom na yapom din ne gyina so ewo mpaso na ade kye ayere ama ye more piafo asepchechecha ye de to apronso no asisi semo ya na po enso ya yaseme papa so wa asem ko owie ya na majem ama badwafo no na sade ensem no esi ekeka ko no yeye papa ene mama nyina da ne ma ewa ha papa na ye papa ene ye na kawuni unwia ena ekokwan se odofo yenko na si yeyi a ye nyina ya che die ne yakwa kokun papa dia na so wakai ya maka ni se na me yadwo non formal education yeyi ba fie na yo ma me papa na me kwa kurase on no ena mo sa ma me krata se mmra me ye adwuma no na me frɛ no bana mande no ka jem se bi ja hokwa amanfo betwa nnua no afenso so adwuma ma ye nyina ebese intimi nyai na mentom ye adwuma no we nyina ma tema ye 3.1 ne kwa ne papa de me afa so ni intimi krata o me de frɛ me adwuma ma papa se me nge adwuma mu kon ene me de me be kyerɛ mu indi krata me da manti amma adwuma so man kon ka ba na me ko pension o ma uje adwuma no omo yi adi ba fie be omo sa frɛ me krata ni na me frɛ no bona ma no be ma ya adwuma duru no me gya ho a adwuma ni na besai tiki ni so mbetwa nti mama me nkɔ jo na me ntina me tɔm ya adwuma na jama ni me masema no aja na di mu so asɛm ka jam sɛ me Sompa 3.1 da pafo me ya pa aja maninsi o wate kafra aja kafra ni eja wo ebre nu nyina obetumi afa efiri se asem ya wo no se da esi ewurawura mu no yenko computer so adwadie mra Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wonya wayaresa na wonmo ete akwa na eye Abe Herbal Clinic yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hudwuma eye sickle cell
epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko Sompa oba 93.1. oba sexual weakness oba na bema wayemre ewompam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke any STD yade ahodo na nea eye anisuo ane de ye honhom nyina wo de bedom abe herbal clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe herbal clinic wo hwehwe abe herbal clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmatrufo 0243 345 3.1. And we'll be the area to a bravo swam Sibra, and they have back in Quebec. Abeba. Matia Kamiso. Obakus, wouldn't say Obra Panyin and Iiasem and no, I had to me and cow. Yeah, bono, or by say, China. Confanco, assemble mo, Bibi power. Me de sebi ya bema no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware fofo nse na ntesa. And madam for one can't me. Let's send the way dia subject to it. And na tie for obi antie de me kan yi. Ba ma duru bibia e sa oyo ho duru. De ma ni je ba no yira wade mu. Muaya ne ye simple kra. Adrubi was cement about shop. Asokore mampon. Your friend cement vital herbal mixture. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sa dure mema nyina fra na gan. A mema dure fra na gan no eni hammo. Wo de yan sa wo be no. Wo pa mema dure fra na gan bi ato. Ebi was asokore mampon. Cement herbal shop. Ene mia eto bibidro ni abrofo dodo no a. Sa wo pen dodo atu a. Koda ni farmer. Kolinak, Misty, Apidank. Press our number 0240616061. Mema dure fra na gan. Mema woni fie du nwotwe entumi numbi. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now when him say Ghana dear, the biara yes summer, and a weekends biara yes months. Guys know what's up. Hey, you trodo, and to say yes, yamu say ya. Na oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Ama say no aye different cry. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San no. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year ana apun to biano. Oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Masi no call quick. Minia GB now so foul taste. Babom oyirika yirbites. See now your difference. Around orange spread drink. Nomini Iiasem won Tom Mpe Nipa won nim fie du nwotwe. Ensese open for no. FDA agye adwade nkrato yi atum. Jesus, my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me dina ne odifo Samuel a no menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira dira ne odifo Samuel akwankyereda. Okay, dia da yakoso ya ni pitiri eja fori ene eja ameyaw efu a omoyo ye omo na samwa
Ansa no mo no beba no. Na papa yi ka say Ministry of Education na oye adwuma bi wo ho na omo yi wo madi omo sa e de friend na Sabra na 20th April 2012. Okay. 20th April 2012. And one friend one non-formal education division was say one meye assistant program officer. Okay. Now that time no 2012 na ketu omo de be ma no na kakra bi na 7 million. Okay. 2012 ne mu odu. 2012 ne mu odu. Na nya sika ketewa sa. Enti sa wo sese na Sabra no kokoye. Ena tete no snetting kakra to ho. Ena ni sika na no oje no so no boabo bia no a. E bia nka papa isa brenka nya na setena mu enie. Oh. No so de wo ho no nti. Krata ne nyina wa hase no Ministry of Education. Omo eyi wa hase no ba bia no. Ache se papa ekwa na ka oye na adwuma woni bibi di dada. Ekumsa do masaya no wo ekumsa do masaya South District. Ena nka akwaye ne dwumadie na efuo ni nti wankọ ena efuo ọkọbleble nso so ane ba bia bedu 100 million no kura yese ye de 5000 e di nkan ya ma no ansa na ekire ye de omuna samwa omno mingo yo fo ya ba your friend say TV studio ye be cha ya hwefo jo ye be cha hwefo pa ne ncha na nabu abasa ene ye kọ na so ye na nyame admochna ye be kọ ni nyina ye katechew na ye hu na wanchi abafo sumankwa he abafo mechia no se me ka chia no tamane wo ba TV so no abafo de mancha na nka hwana mencha no ya me papa mbibia no na ye kọ abafo no me nana ba ko na me refi ne din ohene ire hu na nana ba ko ye ko na obie ne pono sebe o okuta poma no papa ye che wo se na fidie no se ye de ko radio a oda ho ye de ko TV nso a oda ho ba bia be fa bia sanity na enura asem we na ye kan wasem no mo kire se duru fe no wo mo no enu ma asem ana mo kan de nyame nu ko nyina ye sebe mpanifo a Sompa 93.1 enura asem na aimu orem na asem na anu odin enura me kan asem bi se ofosu se ya na ye be ko ne si ya wo Ghana ha de a ene heaven ko be ye den because de ye kan no heaven so futimi ye na wo mo heavy asa na meka na ha adwuma mpani timiye na onim bibi ma menche wade bi o meka sofo asema jasad na uka no because sofo ni bibi na de no adan tu da test woni so de motedi ade sofo ade asama me test because some sofo fe na ja ye kan na me ni test so ade so me ni test o ya ba kika some se de awen sa ja do kika no na men kasa ade sofo we are sofo a me ma was we say binum kabinum ai na me kabinum o sa sofo na o de o ka sofo asama na esa ye de ya say o de sofo fo bi ye na odifo Yesu Kristo nya wo dia Yesu Kristo nya wo dia o ka se binum ha ebinum me kai ma bo udi sini ade wo dia ka se binum na to aso nya me twensan da me twensan da asema make me mo ni o ni do ayi ni wawura mo eti me ye ni biara ni wan kasa se o mo asem wo won da wo o de o si asofo ni bino yen koyanim nya hwe asofo ni binum sa so tiase senior sa asofo ni binum so tiase ye kan sabe enkatia baako etimi kwose enkatia beduasa ya na ya de be pesa me kan nyina nse hwe ofosuo watra ye kasa sabe akura watra bi da akura edan ye mienu pa na baako a sabe anadwodwo so kan na badwo so hu se enwura nko na ye tum watra bi da me papa e de me kotra na danfo bi nchen wo wasa ye fre 3.1 oh na ma me kotra sa akura ye tu sa da na ye kemu nsem ahomete se usoro ahomache pa na se animu bribri na usoro na hwe kokoo yase in fact ana asetan mu odin hwe adia wo mu amuti sabi akurase ye ka akurase a enye ofri a kura sabi nkrobe 20 ni adade o eno nya akurase ye ka ne kroketwa ye ka akurase pa adia akura sabi ebomu mienu na ehu nyina ye kwaye ene friend akura ase na woni mo problem wonza abo a wo panyum ne se papa yi okodoa na oba na obre na ote me bo meti su se bia oba kromu a na wabeto battle no anadwo no e na ode gigi nani o
na nyame ampata na se wanhwe ye na emwai awowai omopanyom na wo ko dum no no anhwe ye a wakoso wom o wakaw papai abakwa papai pa mese obakwa na yiri beko dwom akodi dwa ade e friend se nama na ntwa chacha ye mu ade pa akono omo nto da ayo pa momone na motato ene emane ene nsesa wani hie ni bi ene otwito saa anamba no de bu ase na emane de awo akwa bi obede no akoto akwa bi obede no akoto tilapia enti papai na yiri okodwa at times no omo muti sa nkura no enam mo tato pa no ombedi momone nkwan saa yenkase momone nkwan nye o nanso papa na kono de pa no onyata edi enti na make sa papa lete bi asan bebo mu kampo de asan be sa asem no papa za na nkoko na dwuma na odafu yi ya frɛ na meyaw edi ameyaw so de nka kromu ade nka edi kese ye de na ono nkwa na meyaw no ko fa firi fene enna wama papa yi se bo agya saa no ma we nyina enna wakotrase na ma meka saa asɛm we hwɛ ukokɔto a kɔto mmera no ɛda hɔ no se nka pepa kra na so a tio minimo obi a wafa obire me encourage saa de no nanso nipa ne kasa o kasa ye kasa nipa ne kasa ho bia so oba si minim se oba na nka no kra nkyerɛ me na me so ma mfa nkyɛ ma yɛmfom so asɛm ne kodi meka me kobi ma yɛmfom so fa kyɛ me nipa de kyɛ Sompa 93.1 bibia yɛ kasa wo eto yɛ wadwen sɛ bibia siti sɛ pepa kra na so na atiefo nte sɛ asɛm wo yie pa woni obi de la ha no ejamo ukɔ Germany ba bia fra ba bi simpole oho yɛ fra no ojam enu ti Ghana ha no sɛ nipa ni abre eto yɛ wadwen sɛ obi ayɛ adwuma ma wo eto wo se wo babu ni kwase a na wo de pepa sam sɛ enko court na me ne wanya pepa bia na ye kɔ ne ebua ma waka hu sɛ ejam ne ɛwɔ no anya soro bɛyɛ fam o de kan we benyam because you nim judges bi ye nim lawyers bi o ma kɔ so ayawa mutie sa asɛm wo ye nyankopɔn insu edi bodua na sɛ abosomadua sa ye de ye no ma na bi wa brochie so nkola twisu skate ɛwɔ America ne Germany ba ye de na nanom nim the way suban sitie ɛna ɔsɛ momfa nsuo yi ɛmɔ mo ho ban enti Ghana ha wo ya de bia ɛne obi ya de bi na wo sisi na be very careful ɛne ye bɛka na mo tete atempon sem na ne ye ka no tete no na court ni ba bia sa o na nanom chance di asɛm na intention ni hɔ na kwase abuo ni wiase saa ete na onim sɛ saa na topic na ba na papa yesem ya be hia tete atempon ye nkofa olaje de me pesa me kanya sɛ opani ameyaw wabusuafo otie wenya radio no aka sɛ bebia wo wante wedi wo TV so obi oni Mr. Meya papa meya obi ano ye nra ne kasa no na onye very careful pa was asem we hu hwɛ ma me kasa asem we wote aburochire na so abeto asase ampa du sika na beto ye ɛna wo so obi nye ka hu sɛ wo sika no ɛmoa umbiti nipa na okoye no ye hwɛ mu kwa nipa na okoye no sɛ be graduate on na ɛda no so obi ani hwɛ sɛ ye me hwɛ sɛ be ye onye because aha Ghana ha kankama wa ha afu ye de ma papa asasi sɛ kuro bi gina kyerɛ dai penedente ɛno na papa firi wa ɔno anamfofo a munim sa papa na ye adwuma no ɔmo bibifo ya adwen ɔmo akwakotra ho ye nanka we ye de wo kwakotra msi da bi o afu ye de papa ye nyina ye ne tua eti sɛ bibi na aba mo hwɛ na mo nka na me de ɔsɛ me nkɔ ye me esu nipa tuntum bɛkɔ akɔgye ana homa ɔno nkwa na ye no akɔye ebi na asi no ebi a Yesu Kristo kwa asɔre da mu ɔno na nyankopɔn no Yesu Kristo no wo tumi pa kasa kyerɛ mo sɛ mo na kɔmbɛda na kwase sɛ mo no ma na kɔto agu ba ɔtwe aba edumre bi a yɛtra fidie so a nyame ampata ɔnhwɛ na okodi atem ba edumre bi a Bible kora na sa kora yɛ bɔne yɛmfa ba da entia no akora nyansa bɛ no onim anka nyankopɔn sɛ yɛmfa ba entia no edumre bi a pani bi so jimi ane aka kyerɛ sɛ de ɔyɛ na jimi ɛwɔ kwan bi so hwɛ asɛm na da hɔ no ye yi kwan na se ka anka wo kwan so contractor no bɔ na ba so pa wei obi be ye no nya atwom aye sei papa yi yo hia ye sei sisi a papa yi ni sisi akia anwode pa wode ye safuo no papa yi wo ka so nko ye bia ontimi nya bie because ni wiase nyina no
ɛdeɛ na ɛwɔ akurase ɛdeɛ yɛka akurase ɛdeɛ ni gyepe maami a wɔtiwe wabrɛ papa na ni gye nyinaa nsa yɛn nkɔda mo nkɔda ne mfumpan ani gye ɛwɔ akurase nyinaa no ɛno kwa nyame pata ne yɛ wo ma ɛma pie mu ankora no so kwa yɛ ade soa yɛkɔ akura bi ase ɔmu nipa no da nkora wɔ kurom hɔ akura na so ɔmu nipa no da ɔmba wiase obi hu ka da ompie ɔkɔ hefa ɛno ti ya na yɛ nnuanom ɔmo kɔte akurase na wo a wote Abunu kyɛ sɛ ɔde sika ba eti wo na wo so yɛ champion to wo bɛkyerɛ no masa wo firi na kɔ yo da bɛn na nipa bibini asesa nnuro ɛde akɔ Germany mɛm sɛ ɔkɔyɛ sɛ ɛde ade free yɛ friends ai de anom de sesa ba yɛ se yɛ free screen da bɛn ya bibifo ya bi aborɔfo na ɔmo kuro mu yɛ kɔto wɔ mo no ɔmo sesa nnuro ba na ɔmo de abɛkyɛ yɛn eti wo free akɔ yɛn mesra tobo mesra wo free akɔ yɛn tobo na wo free na kɔ yɛ papa yi ade a wo yɛ nyinaa papa yi wo hyɛ papa yi a wo te yi na kuma wo hyɛ na bufu wo sɛ host ka sɛ obukɔfo papa hu sɛ yie eti mimi mogya a ma biri mi mogya na ma yɛ na deɛ me nkrɔfo mu hu sɛ me yɛ adwuma yi wo mo na sɛ deɛ sɛbe president ka sɛbe do apoto ama na fie no panifo sɛ osiso de bom na papa no nim sɛ 100 million ska bi ama ampa ska deɛ nanso hwɛ papa na adwuma wa yɛ na ɛnyɛ 100 million asɛm no ne ka yɛ papa sɛ wo ba man 2 billion ko sɛ nya no mogya kasa because papa is so many nnua mienu kura sɛ onnua mienu papa ne ho bɛtɔ nkyɛn sɛ mede me mogya ɛna abrɛ maame kasa hwɛ ho sɛm wɔse da no ɔmo da hɔ ɛnkra ne yɛ mmoa bi ɔmo yɛ stɔbɔ nkyɛn mmoa bi wɔ nwuram ɔmo cashew no hwɛ cashew ni na wɔn no hwɛ aseɛ sɛ wɔsi adua medua no kura nyini ahwɛfo ɔmo hwɛ cashew no aseɛ ɔmo hwɛ aseɛ wode fam kura to ɔbɛda fili paa papa yi a wɔte a wɔka sɛ ɔne ne yere hwɛ yɛ a wote aburokyire kyɛ sɛ waba ɔyɛ guy na kwasia nnura papa no obi gyina nkyɛn ɛkeka nkwasa asɛm sɛ fafo ne mama deɛ na wobɛka fafo ne mame masa edu time bi wɔ ne yɛ abrɛ o yɛ program wonim ade a yɛmpɛ paa yɛ papa de tete yɛ ɔmpɛ ɛyɛ sisisɛm yɛ papa mmerante hene ɔte a kɛnɛ kɔbɛte ne suo minim de ɔwɔ siteɛ asisisɛm na ade a wɔmpɛ ɛno te ne yɛsi Iiasem Mpe Nipa etu ba han mai ye program no se no bi tie na wo se ye beka wasam na ade ye beka court be se ma me ka sam che ya bre asante ka sa afedi ye si yoyi eti ye ntra ho ne ye nwe ka fo ye ka wan fo ya beta hiafo adan papa woni bi na se sebe papa etu wi kana Japan ona bu kana Japan ni papa nwa bi ni anto betimi de wedi wo de amfa ne sa nya ne papa ko ni papa nwa bi ni na ana ya ni adwuma ya pani adwuma Foster ana tofe ana se ya ni anwa yi o ma hene se ni papa ni obetimi de say wadi masa etu mebe ni moyi asem woyi sa topic woyi me se nsem a ya ka ha pa na asem woyi na ya me ya kese pa hwe adwuma papa ya ye papa ahoden bayi na papa yi okofa ne mo ma me nka asem bi wo de paper sam ena ya ne mene na anya paper bi anti mafa ena mene nya ekokɔ to kra na ma me ka sam chow enye na obeka cho obi so obi fa nkokɔ ena tiefo mu tedie pa mu asam si hanom a ho ya court kata so fa nkokɔ oh nyo na obeka cho obi so obi fa nkokɔ mi ya ye fo yen kan cho obi aso obi fa nkokɔ biam disia yen kan cho obi asa fo obi kokɔ to biam ne mom anai unu ukunu midisi unu ukuru me ka asem kire mo se du mebi ne sebe akora wo so pa de kokwa ahua nya akora nkwa ne ka kire no pani ku etimi ka bi kire no ye ni fie bi abo he ma me ka asem kire agya me yaw tie me ye pa woni wabusuafo obi a wo tie ye ne mo a makwaje afuo na fa mu hwe ne fie bi abo abusua bi mabo ebi ni enai asem we papa nya hwe bone nya hwe mi do nyame ya no America na ai say ya me no nyam na me no nyam me ko do mo sam me ka sam kire o pa say sa sam wo ye nya ma ne nka da wu da ya me mfa sa ma wu kura na asem wo ye bedi akire ne ne adi akire ye o ma mi bia na obodua ma ye asem mfa no ko obodua so ti ase o papa ne na busuafo o momra o mu obibi ka o momra fidie so no mo so ma kirem ne mfa pepa ye nya adwuma sente sadia papa ne tra no ayampia ena mitu kwai ena miese yemfa okay ye bedi wachi
busuma duasen wo krom ha nyina insuo duasen wo krom ha nyina no me ka me sin nan se afuo no ni nyina no ebeda na impro na bete cash no impro na bete cash ni dipa bi anteda wo mo so amagimi na mo te afuo mo no ye o makwa wo se papa yi na ye nafuo na mo ye de mamo na mo so maje na makota bibifo adwen so etimi da me metu o mo nkra wo mo mra ni en trase boko papa no wo se madwa mienu kwa na fama ne se ni die na nte saa na papa ko esere ofo so me de masam kwa wie no obi ibu kwa ya ye da man ba bi se doni dua de ubedie because kwa ya no ubu adwani ni so na da ben na ye hwe se ubedua bode ama na ba menke ama na ba na papa yi se bi de bia no emole ho ka na bia di nansa bosome ansa na banchi ana bode aba eno papa ne kasa wose mama na sase a wadidi so na wo saka cha papa se sebempre wa mobra na nara power mo ne kromo asikafuo bi unim dan o masia sebempre do makwasha fom okay masa enya dan se nkwanya brabo obi nyanko be na so brabo no sebempre do nyanko pa nhye se nya mesi dan enti wonya ba bi asia tobo na kasa okay tobo enti bi da masam na papa kuma to no yire me se exam se dai watwa un feli bia why watwa mawie Odifo Metio nana kofi ayi konfo nana ko mechao ya baba why Odifo yanko headmaster omake na wie ofosu asemi on se anopa yesaso tu hwana mo na ye twen wo mu iguso ye twen ameyaw opanyini ameyaw o boga America ameyaw na se UK ameyaw Bible say asopa enche asemti eti esese nipa etimiti asemwa ebetimi abo anda Sompa 93.1 o se kokuti yefa nyade o kokuti yefa nyade asemo ye kan ye ni bere sempa na obi won ma onti ase empenifo bu bebi se bibia ngoka papa enye grede se yatani ye kasa obi ensisi obi ye nka obi ho asem o usisi nko ade ya usia yesi ebesi utwa ebetwa eye pe ne bebem opanyini babi a wotie nka bia to amerika se obaye wasede na me woni bibi ofosio se wobowura akurase a yo babi a wo premlenu chirebene tada kashi wase ana esoro amango statise eswa na ebebria anna koko na nkasa ona onse na haba ne tie na pramenum guaso mpenyununu num guase nene no wadwen o se bia wonase opegyini tikakre bi nene koso ne ko no de hwewo eti woni na utie ne podu aso te paw de ma kurase tena anu odin no edan ya yesi ne kurase no so aye dot o ana ya forefo ne atwa edi asisi emu ti se nyame anye wadom na se premle bia na se kire bi efuro apata no ebegu soro a ono na dada mo o da o hwe wonim se nyame anye adu na se wote free soro ebegu so wadade no ebia na dadoa ana odi atwoko da no oyere yire obeye de wotima kokko junso bia bedi wona dono papa wa bre yempese ye dia kuma beye bibi eti abushafo mutie nka efo we wa hwe ni obi si fi more than 30 bedrooms on semu da edi entia di odu aye no ana wo twa wo sidana wio nso ntimi kom enti opanyini amayaw medie mesre amaw medwudwu mi nwa panyina koma so me na koma mla fam nim se efri china ekosi monday ese o se ne medwudwu akoma wadawroma aha ena asopancha asimtie na nyakopa adum efri china ekopem adwoada ommefa ye ne yenko chefu no fandi ma no fandi ba koma no ayesa abroche no nko bi o na obabie no wonu makokodi wade wabrochiri ebi abeka se bi agoni edi na antoa me na mpapa na kae o se asam na antoa ohunu sira asam sitie na wansa so ni wachi a ekro na ntuwo ekro tuwa na be hunu ba bi a wansa na efiri ba etie mekro ni ntu
ne anim obi a watena boche 40 years obeduru ha no ne nan keke apro saa didi na beka ne minim na onguye ne hunum nyina proi enam boni bi wodi obi esisi no odere koja nsuo media me so for me nka so mfa koja nsuo but baby obi a pe no ne kaka we ana amromboa Nsam. Some de oye so fu nka so no. Edu me bi atwade ye to na hin. Nti to na hin. Misami metawachi. Mo. Metawachi. I was what tawachi. Metawachi. Oh, what says sie no? Odi wudi sie no. Ofo so me si. Enti mesere. Ye ne etu o ma we mu a. Ye ya adwisa na so obi tini kem. Kirr no obi ahwim ne phone. Kikikike no ko. Oh, eni me bi won ma ensem fata. Twatat enti mesere opanyini. Wa wo fra brocha bani wakukusem odi ba ya. Wa ma wo ma ade nkrata. Sene ko papa wo si chese watra kurase. Onim nyansenti. Wona wosisi no wa mobra. Osusu no wa na mobra. Ye be check every 6.5 no. Can it 2012. With that time, embassy assembly. Now this kind of man was a check for me insa. Ediam anyasa opanyini. I will tell you say ye nyine be kwakota omonochi. Amma sade kura wo se sie no. Ye be yamna si. Okay. Ye ma nkuta poma kura. Wo dade na wo pro na wo so wo na wo ja wo nan. Because it's a ya. Enter Yesu Kristo twa ba no. Na go betim di na no aka because wo se kwasafo bi wo wiase. Kwasafo bi kwaso dem wo jimi, etimi twa ba. Etrum na bi wa han woni enyeye. Etrum bi wa nse na enyeye. Eti se Yesu hu se wo twa ba dia. Ene ye dia ba tretre obi a wo jimi. Ye tretre ne kwan. Ofoso fonsia, Nyankopon ya dum a, enne ne dwoda. Ye beti omunka, ya to omunka dia. We shall see. We shall see. Odifo Paul Kwabena David ene kan ye. Abrewatia. Me so mefo no so we shall see and we will see. Be asem no ekeka kɔ no. Se entoto ya ntoto. Na ba bia wo se mpanyimfo no, wonom de kwan ne fa no. Wonom amfa. No me yaso mbe twatwa na so mbe twa akyia ne ba bia. Enye Onse na omo no kan ketache oba ma asem. Eyampa o ha se no manko woti ne suo ko ahya se. Anko de to aso. Mame fancy anam so manko so. Na wo so de won che ho. Ai. Ya ubodi bo ni me yem de me pram. Ofoso be ma. Sompa 3.1. Eni bre bone ena ya na edeba. Papa yi Yewura Ameyaw Thomas George Ameyaw. Ameyaw no kura mpo na esa be mo no medi ho yaw kakra nse wokọ bono empotem ho a Ameyaw no ye edin bi emu odo ya ahemfofo din enti ma me nkọ tachiman na me nchia tachiman man hene o se ade yo ekunfi Ameyaw ya wotoso enan na wo nkwa so ena anwumre me chia o papa paye na ene udin na obi ede edi ensembia enfra no eye me ya kakra na be me wo ya ma nani abra de dodo wo ya ye sabi obi a wo ye pesami nkuminya ebroso wo ya ye obi a sabi kwasebuo ewo na afa ebroso ma be nka ne sa fisa wonti me mfa obi papa obi kunu ma mitia wa ble papa ble wetia eya no obi bisam sa wo ya ble wetia na wo mfie yesen ya de wa bla bo a wa bo me bla ne mama ne a mehu ne ena keteche oba ma hwe so a wode ma ble wetia ma me ma che e wa bla bonim na enkra ne asam na wo ka no ofosuo satamu ana mese kwan bi oti ase na ye wokoko bi wo tenkuna kurumfa ho ye de tenkuna kuru na ye kwo ho na enkra ne wono timi fum kwan ne mu nyina fa se be ya wo be bo atraba no na machiwade ba kono no ene me so ne me ne medane agusesie bi wo ho adan a wodam wo ba wo se bia wanya bekwan kakra bia wa ye wi anomai wonim se wo kwa akoda adwojo ho no na emefia wotugu wa akira ho ana se dan na chi wo baabi no ba wo se nkra ne no mo ba wono ba ya so mo be fro na ya no mo ho enwa se omutimi fro edan ho twa ho nyina hia ebe fum nyina sa wada kora kọ akiri pa wa hwe ya wani betia na de besiasi a obetete ho na sabi be ma na untọhwe ase nyina no nkra ne teta ho wo ba no ase nyina nkra ne teta ho eya na ya re ho sem maami wo mable
yɛhwɛ baabi a ɛfuo bi wɔ 15 acres yɛfrɛ ne sɛ tiki wom afɛn nso no mango ɛno so kura mpo bi yɛ 20 acres wei ɛkyɛ sɛ wohwɛ asase yɛntam ɛda hɔ 97 fa nsa kwa yɛ bretuo bi ne ɛde wɔn akɔsi mfimfini sɛ monkɔyɛ adwuma sabi ɛnneɛma nna fam saa o na wakɔ yɛ afuo wɛsɛ nyinaa na sɛ akyire ben katakyie ka kyerɛ sɛ wode wo kɛntɛn akɔ nsuo kwa wadi wo dɔkono kwa wahoɔden yɛ akɔsɛ ne nyinaa no akɔyɛ bregu a ɔte aseɛ baabi ɛnyɛ ye daabi eti yɛwura meyaw baabi a wɔ bea no sɛ wɔte yɛn ka da bia yɛ na meka kyerɛ asɛm na ɔkae wɔ sɛ deɛ de yɛ wo anya wo dɛ no ɛmfa nyɛ wo yɔnko na nka ne nnua bi anaasɛ ne sewa bi anaasɛ ne ho nipa bi ɛna nka ne kunu anaasɛ ne ho nipa bi yɛde saa adeɛ wɔ sɛ di na nka bɛyɛ ne dana asɛm bi wɔ hɔ na sɛ yɛ ne nipa edi a sɛbea sɔ sɛbea krontɔ ɛyɛ a yɛnhwɛ ne yie na wiase wɔ nso ne mo antimi wɔ tete wɔn ntoma da bia me de meka me sɛ me yɛ baptist ni me obi yɛ madeɛ na yɛ me ya bible na me de ba dome no me de bible ba dome o edikanfo no tete atempɔ no yɛmfa so ofo so na wasɛm na de ka me so me twa asim panyinfo bi yɛ bi ya edi wɔn mu ya na sɛ si wɔn mu ye yɛ de bible dome ma ne kɔ yɛ adwuma eti sɛ wɔnim sɛ adeɛ na wɔde di ya papa yi no sɛ nya ɔno ankasa wɔnto ne hofo na mpanyin se bambo atrema ɛyɛ kyɛn ayaresa bokitima ma wɔn tra se ɛma deɛ bɛsinsi ansa fi sɛ bɛmɛn adeɛ yɛ ne ya sɛ wɔtra wɔte ne suo kura ama ne suo ɛso asase so a na sɛ asase ne suo no enya nkitahudi a bibi bɛtimi ayɛ no so ɔyɛ ho kura mpo na bibi bɛtimi ayɛ no enti wɔnhwɛ ɛna wantena fofo ho ama na nane ne kwaye na mehu yanka wɔhwe no empanyin sɛ ne aduro ne suo no obɛtimi de ayɛ adeɛ ɛno tena me bu ne baby sɛ bambo atrema ɛyɛ sra yare sabo kitima sɛ wɔbɛbɔ ho ban wɔ abla wɔyɛ de ɛyɛ na de papa yi ne kyɛfa de ama no krata ne mu nyina ne hya wo de ne kɔɔyɛ no wadi so a ɛnka bɛboa wo na daakye wanhwɛ yi a deɛ ebia bɛbɛ kyerɛ no obi ankasa bibi bɔ ne mla na so bibi bɔ ne betimi asi ma me fansi ase no that's it utie dia badwafo nyina ɛka ya ye besre pania me yaw se kotra se de otobo abɔ ne ho nya hi o de ogyina chance wani gyine no na ɛyɛ nkrofo bi ɛna papa no ɔmo ye no yodom enti agya me yaw ɔhwɛ ne yie wɔn a ɔmo ayɛ ɔmo adwene se adodo dia bafo ne mu ɔmo kwakwakotrem na ɔmo adi sika no ɔmo hwɛ ne yie na agya me yaw no so ɔhwɛ ne yie papa sɛ de abrewati aka ne se nimu antimi wa ɛtetewtoma masɛm a mɛka kyerɛ agya me yaw no wɔmpane no a wɔpa wɔmra din anya sa tete atempɔn no wɔmra samoa de asi so twe tete atempɔn no yɛbɛfa so efiri sɛ nananom bɔ nsuo no wɔm se yɛnom nsuo no na de aka no amanfo nkɔ hɔ abusane ade na obi kura bɛka sɛ bible ba enu nti no ɛno ne tete atempɔn na eduru baabi a amamre bi a yɛatoto atwene no yɛse ma yɛmfa ade tuntum konsuo hɔ yɛse ɔba akima ma konsuo mo ɛnɛ ma akima ɔmo de ade tuntum konsuo hɔ ɛnɛ no ne Ghana yɛbrɛ baako no tete atempɔn no yɛhwɛ ne yɛfa so a agya me ya mesrɛw ma na ma ɔto asante kasa bɛmɛ na hwɛ ne bra ɛma onye wadwene sɛ wakɔtena broni krom wakɔsua broni amammerɛ na sɛbe mpraduasa papa wei wanhwɛ yie na mesre na busuafo sɛ ɔmuntu papa ne fo kotu amansa we otonso ma ne ho na afo ne ho sensan wɔ hɔ wan wadwe so akɔtena brokyire broni abrabɔ no akɔsua krahunu sɛ anoma wowu a ne takraba fom yɛkɔ computer so adwadie mra na yɛnkɔ yɛasɛm a ɛtɔ so mienu ɛso sawa edi enso ne gu free mu ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen alkaline water ye gu free mu de acid wom pa aha
a ofa be ye nokre sanse nsuo ye no mo ayare saa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kanjen akalan water eye nsuo a acid bi animu na fi bi aso ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye nokre me pese obi so hwe no se sani nsuo a wonom no kanjen akalan water na obehunu no kura me ka no pa kanjen akalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane anwa woni padua ni mu enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kanjen akalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi aba no musu a ope kanjen akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo nim kakra bi a wonsa nifa so phone number no what's okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Emrenu ni Sharon Sonsa 2022 FIFA World Cup no. Jumadi ni po modena shase on the 20th November 2022 na ko akwakoye on the 18th December 2022 na ne live commentary no ebaba radio no so commentary emu ehwam emu edeye pa na de brana mom no Sharon Sonsa ne open analysis no open de mu ede mu akona ebaba live on Sompa TV the coaches akuku dama omunim de ne beba and after omo eba ne ball mu a omunim se ne niam city no ene de omo ba ababe ram na boa amane ma etimi adaye pa tike ho ne yina nkambom na dwumade no entimi enye krabe hye no so se France e de Kylian Mbappe ba Portugal de Cristiano Ronaldo ba Brazil e de Neymar ba Argentina enso e de Leo Messi ba na o my Ghana yenso no ye wo Andre Dede Ayu oyo sign na fe Thomas Partey ye de omo nyina ba aba be jam na boa mane ma koye pa etimi e de ama dwumade no e ba wa boboa no on Sompa 93.1 Sompa TV no hye no so se predator we no e be ramti a chede bebre e be kwa de ama ya hwefo ne etiefo abonfo aso ya se 21st Canadian Sciatica expert a big herbal clinic second sound says so many apwa Siemens herbal clinic aganya babema obejana so bebo adwuma Dasco Eden International School the holistic school for akwadano eco school papa amuzu herbal clinic the pennies doctor Sompa 2022 FIFA World Cup ebe krabere. Gifted intelligence akawa hu biamu o wo ma mantete efa nnwuma ahodo ho ama manfo tumi di ye wa brabo mu empo de woni ani daso wo be ye master enti wo bi bia waso se wo be ye adwuma for nature gifted intelligence waso ye na fa wo kwose wo mu training nim wo ye training ahodo bi te se air condition installation CCTV camera installation GPS car tracking system ene nnwuma pi so pese wonya sika free YouTuber fa hoba gifted intelligence no mu nche okwan no be fa forms 100 Ghana cedis was Sompa FM front desk training fee 300 cedis eno ano no na nso asi yedie kwan so gifted intelligence ashoye was Sompa FM abansro na se upenche mu bi a free number 0249 942 842 0249 942 842 Sompa 93.1. Branya do obiemu adofo ni adofo ogie ni na ye busa se ewisia no ejanka no okrani no Bible say nyame Sompa ni se obi hu nyanka ni ewisia mo enu ti na tara one media ya wo Sompa yede Sompa chede ebre enyanka ekunafo ni emisia yesi bronya ye hwe ekunafo enyanka ni emisia apemba enu ti edi trosro ni kosma me kan ho na fo ani kire mu wosom ya wosoa me na ko kire anya sa enipa apem no so pe gate ni mu ato ebusuafo ko fon sanso nyame ani katenti ade bia wo say ye mo anwa ade bia ense provisions won so fabra na ne titru pa ni sika kade ye unyina agu na ni onyame nkwa apam na afefo fro no ye ko wode be ye pampam Tara one media Sompa chedi ye momo line 0598 559802 edie beba ye Tara one media ana blessed foster ebia na wo achirichi wo ne me bia pese wo de beboa ye na wontimi fa ma eno so ya 0244 834838 Tara one media Sompa achedi afie enyanka ne ekurafo enwisia ne so wo mo petiti Sompa 93.1. Awie Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu awutie no na adia eye ye chiwade ye sisisem ne apu sa de wo de fa yin feature na ma ye nia bre papa se krodom no enu ti eja me yaw na asem no ye di akire den Nana Kodom Company Limited Nana Kodom
Company Limited. Nana Kodom waba. Hey, Nana Kodom. One di oyiri Peters na bedwa so. Aaron Orange Spirit Drink. Aaron Orange Spirit Drink. Na sansa we nyina no ema hangover wo. Debi ema hangover bia. Ade achi a obonya o chewchew. Wontetenta so bia. Nemom ema wapia tete. Wanum timete pa. Sede wanum besi atie no. Bibia utumiti bidi. Na saa wo yiri no. Esane no brano ne haban a omode eye no nti no. Wonom wasa koyo osisi mu adwuma na eye osisi mu adwuma nyina no emanyoma bi sori gidina nchai ene anwumere wa ba se gregraw na nyoma paja na paja saa no nenya baabi kokokosha na ne adwobrew ni nyina eye wo yikayiri saa no nwuma ni bia emma gyina so emiebo mo piafo ye wo yikayiri eduru baabi akwa ma kemema bedeni Aaron Orange Spirit Drink. Ye kamema beda koma ho. Ensanie. Ensa wonum pamanete wonum. Na ekodi djuma wo wayase ho. Sawo mo wo yensa wei. Haban ni nubra mo dikekambo mu no. Iiasem keto akra. Na Kodom Company Limited no. Wofo ase kokoben. Ene Nana Kodom ahimfie no ene dia nhwepe na ne nsa wode abadwa so Aaron Orange Spirit Drink no ene woyiri kayiri no Kumasi kropom ha o pebi atode a wode wani echirem ewo KO Dr. Mensa famwa abusu secha po na Atosu High School Johnson ehoso ena bonus sport wo kwa ensan wubenya biato o photo sport enso ewo timatimase ene wokọ hɔ a emrantie so ma boade mu ho ani eyo yirika irintia Spirit Drink ntia enu nti ena amanfo aboade mu ewo photo sport atimatimase na atimatimase hɔ a ɛhɔ na madwa sport so wo amanfo twa no mo wenam na ade efe ne se wo yirika iri no ma wontentasuo omo anom na di ho adanse onoma won tentasuo enwoma koso ye papa amanfo agensan atum ebo won sem sia ema Nana Kodom Company Limited said ya odia badie echeda babi etonsa etunsa ewo Kumasi ya ene Ghana fa na nyina wokwa ubenya oyirikayiri ene Aaron Orange Spirit Drink ebiato yemfre wo mo wa homatrofo so siafom kwai anaye penchire mu bia 0541 688366 0541 688366 ana 0240 692855 0240 692855 ana 0246 914372 yenko Nana Kodom ho yenko to yirika yiribites yenko to Aaron Orange Spirit Drink yenoma yanum ente na yetumi ente bini na nyoma ensisi so ewo mpaso kama Opa nipa memo akwaba ato ye jo panyi kese empom te sei ato nyametum fo na dum ti me hoye na ya fro sei wo free hin na baaye ato me free magazine macro and buy na ya free me nyameche hatush ma wone no beka samuno na kasa memem wate ato you wo bi a ye se pani kasa memem was memem enya se bi na meka ma one so why ya fra wo sei ato free me nyameche hatush na wo free hin na baaye ato me free magazine macro ukrom ne he ato mikro mri sunwan abisim jo na ena nwumere wakosem ne sen a wode abedan Iiasem Mpe Nipa yi ato makosem ne se nkofo bi a from Keonet omo na ajisika 2200 say anka omo me fanto omo woji weris bia omo edisayare map mudin asefo diga me fanto na enye no nko na sika no o say 42 million
nti no me di kan tua mu or the saying 2,200 and a beka 2,000 nti actually no and me ba fie no love me ba dwene ho ni na je je ho sa love me ntiase nti e wo mu ana madafo bi ba me ncha na me ka kire say bibi say na makakoye na ono so hwa odwene ho say na wakache me say sa akofo yo mo dada no me azanfo na say oboa ade no de me ko frame me ba ho de me ko board so kire me ma mi hu bibia na me gogo yeso mi hu say ade no so no da internet so nti ade ne enye we no so da bi azanfo Sompa 93.1 and what kire me say ono kra no wakoye bi o has yet 5 million 500 new currency no o 500 to 500 no kire na obi e ka kire no tia na so na sa be o tia no fresh and na o sa call back e koje na ade ti ono mo kra ye ntokwasema sana o mo de ma no eno kra na ye fresh no ti na me so okay ene sa dia ye wake matini meko hono me ko hono baka cho mo say ade na pesa meto no misika asa enti to Sompa 93.1 misika na me dia ba no o fa ma ade ma me o fa ma me a o me konebra de bia no makone maba afi no na me hu say go for no say o me ya zan for me 414 na me yes David say o me 414 na mo pesa mo misika na ma me dia and if I made that Sompa for because omo edin ho na mo say e from Sompa na Sompa so de na se kira no enti no ene afa nkoda Sompa for no mo ame na me sentiment kam sika Sompa 93.1 simti ane say mama ne bo na me dia bai na nipa na enam no so a ode me call ye no e fe ne fosti di amenem no oni ni sister so de lezi o mu di edi menim e wo ho mu ye adwuma wo hobi o mu kan ai azanfo no ho e na o mu ye o mu boss apo no e wo komase ha na o mu wo e bo kwakofo odua a e fre ho e bo kwakofo odua de ho junction ho na o mu wo na Lizino ene Faustino unimo mu wo fan e pacho Faustino ana mi ko shia no okunu no and father for my father for 3 months and o frefre me a say me mra na me hwe baby o te ni baby o ye adwuma nti o ye sa frefre me a no ne bon komo pa ti dako ana me say dey ka bi enim jata ena de say dey gary kan ma me ko hwe na adwuma o ye ana me ko ho me ko ho no ana on crofo na mo kan ho no ebi ne mbeka sa no so ne me kasai say omo ni ai product bi omo tonton e wo mo company no eno no mo ye Sompa 93.1 omo ko ho adisua na nkofo bibiri so aba ya omo akwakyerechero omo tie ne sa de amenka ho bi na me no omo nko and I'm so okay so omo de ko share dan bi mu e de ko board so kyerechero yen woto ade we ya akatua no obetua sei na de ato obenya commission sei omo kyerechero sata na diska ma wo mo about your David. Omo man ye wo de. Omo kyerechire ya ma wo kasa hu say yes. Ade no commission no. Ubenya profit bebre. Every mu. Pani na sa ge no. Na wonim no ba bia da. But your ge no de because she no okron ma francho. Ai. Na me ne se wonim no kro bia so ana se bia ukro mu a ho no fire ene hu bo amani aso na minim no kro bia so na san se nipa nwan nipa nti ajo na ma fan say o de say minua ne sa na Faustino ne ho ofe kakra abato ne ho ofe ene ho nem se BT wo no ndi na ene na bi no frefre mi wo frefre mi ti wo tare me bon komo pa wo se mema de yana yenim bibia nti adwuma wo ye mehwe se ye adwuma anye papa na ga me kan kire no ho ni tuo no na me mpe
adwuma foforo ma no no wonye ajo na wo adwuma ho bacho me na me adwuma na me na me adwuma wo so municipal assembly me ne se wo yes wo be pa adwuma foforo ama na wo adwuma bacho de me na me adwuma fidi na you jo omra samwa OFORISUO asemo de setiawa so de na sama bedan Sompa 93.1 akwan fa so mo de si mo de hokra de yanko hopi because akwan sabe awansan fa so Africa se oba na ko na ho fe o se dan yo obi su timi de ne ho ba oba na ho fe wa ko ge so ti ase eti anya profit and loss na so no wa bedan yen hwe obebi anipa no mo obi ana sankrofo em so mo asem no ahyeta kroi so ti ase na ni nyina agira se Ghana ha no ma bi ba ni ahwe ne tra no ma bebu nipa ko tra no ma bebu nipa ko na ni nyina so gina ya kasa mfoni ebiso so ti ase ebiso because me makasa ase mo se room maybe ya na te kra ko na di TV ko to station bi a ente se Sompa one way of sika obi aba ko yidi akọ no ma gusu no time na hadwen as we Ghana for company for yete na yehwe na de bia one way asem kwa na yeka na ya so o ka na sei ene wa jan sei nti wo da bedan ya ne a OFORISUO wa be ka na sema famframam enti se se ne kionet no kura na me se da ba hwe omo a ohun omo office e bia menim the producers aye na so omo wen about omo wo ebu akwa omo office na eye adwuma pa di ba o eye adwuma ni fa okay sana te de wa be kan OFORISUO be tu wan na mo sa pepepe na ye nkwan be fa so no makasa wai odifo papa brem se de minwa aka no ese se tu wan na mo o se me de ho na me wo area ho enti me hu sa office no enti so enti se de me ka no ye be ko na yakwakoye nhwehwemu ahwede be ko yakwakosi yakwade wo mbia no ombeka kire da abranti ni sika no so no yetimi agiama no esan says sisem ni apo ni edi akirenti no ye be ko abrotia foso abranti no won kafra we de afidie na yi no na amafo dodo na no ya won no manhwe we se ni ye se bibibia obeye bia no nya ni da ho sa killnet foi omo issues ne dodo na ya na eba na enye emra kwan so se wodi adefedefe ekwan so ebe chinchim obi nsa adede no waje ni sika de afri ni nsemonte no wonu mo ye sa killnet no wonim se wo mo product no nanka genuine ukọ Google na ya wonu mo yi da ho nanso no nansense de omusi ye ne me office o matete na ukọ adan kese ni aka nipa bese 20 30 ni ade wo magum adan ya ye kire omu na ye de adafedefe nsamo ya benya we ye do bekwa abrochire ye be ma we si ya ni aka ni nyina chonso na osusu wasoma ye ode na adu sika akohyem but who wi ni aka mu nyina magudem eya ni ama maduane ebia once a day ni ye de mo ye nti wan kasa no wani nka na ahwe na wabla na wafiri ho na okọ na sika na chim sa na omude ya nkofo nti no me susu se braso se sa nkofo se ye tu omo so sa ekwan bonne kwan so na se apo kwan so eno mo fo mo je nkofo sikenti ye bekọ ho na abranche de sika na de ye beje de ama no ye hye ne bo ye hye ne bo se ye be ma police fo akwa akoso mo ekwan ye be fa so mba be so a wo mo aba ha no mo abetu omo sika no so no omo betu ama no ma me fancy ya tinensa beka enti ye bedi akire na abranche yakogini sika ama no sanse sika no kro de ma wo mo kro no o ma anya adwuma ono ma anya adwuma enti no wo so omdi sika ma no sa wo wa fo obi ankwa usika ne mai ebia wo de usika akohyem no wo mu dada wo de usika akohyem wi a betina ho age se wonya nipa be mienu miensa akọ afa na wo no wa yi ho afi na afa wo master tia wo ka anya sa na wonya obi my 1000 years wo betina ho sa na omudwuma die tie abrantie wadawroma ye be sure obo wate kan wakoma to ye mwate na sede ye ya ma afoforo bi no oso yentimi nyu totwene ye bedi wachi na yakọ akwadwu sika na ma na katacho be ma ne kan ye se wo ama ha biem dia ene ye so yete baabi na mmomu ba dia o se ye no kọ ye kwadwu sika ma wate nti kan wakoma to yem Sompa Foundation ena ede Sompa chede aba
Sompa Foundation what the Sompa chade aba na ni nyina ne se December yi eye bronya na bronya na eya beduru osa na amanfo ani age ebi so rewo timi ho na wona ora ho no eye makunafo ene mobroafo ni omu ni bie ni nyanka omo de ya na omasem o ya papa na safo yi na Sompa chade se yenko wo momoa na yempe bibi kakra ne yemfa mabo mo sede be ya wo mo awura ho nyina da etuo betwa eno ti Sompa chade se menka cho se ketuo bia nso a ko Sompa chade moa se ye mo eye side eye mak eye tin tomatoes aduane bia ye de gu ho a ebeche no fa bibira na empokura no se baby diaper kra no a yemfa mra efi se ye beko enyanka ho na yakwa akoye omomoa na nyoma akonkan aduane a wode ba enu na nanu ananansa no na asen yesre wada enye se ye po na emmom emmoa enu ti saa no ubetumi aye ne sika fam eye sika fam pa de a ye momola no eye 0598 55 9802 0598 55 9802 na edi a wodi sika no eba ubehunu wo phone so eye Tarawan Media Limited ana Blazer Foster Fabra na yenko safo yi emwa na wopemu enchiremu ana wopese wo ya inquiry wo fefi mu se wo nyoma bi na wo se eba wakache ne ebefa ne ade begu ho se ebra no so a yatumi anya bi acha safo yi a 0244 83 48 38 0244 83 48 838 na yemfa enko safo yi emwa na bibia enko so kama emma womo bronya bre ayantoma ye beje na emakunafo emfa enkata womo adeja so 0551931931 0551931931 0548931931 ensem bienu ayede agu ya apro so eye papa fori ene ameyaw afuyo ensem no ene Q network asisisem a omode akọ ama brantie osu egu ne yem no ene ho ensem ena sesei egu ya proso a yebetutu no sre ene abasa. Hello voice over. Yes majoni Baby osintia na abasalafia okay oba pa free he free so amsalafia na mo hote say adom nisha Edamo sene ejuma pa mo bo me se mo bla ni sika na mo nyina 2016 o mo ye mi kunu bi ke network for no nipa mi ensabla wa nya nkwa sika na him jo mi se mo amonye man jo hello 3.1 hello untum pa katache bema na mpom ti say danya adumo ebe for Iiasem no de Iiasem obi mre ni moja ni nya adwuma se na ubetwi na di haba ede ofoso mu ndi dwuma ni nyina ma no pese de musu ye ni mutimi ye onye mano ni mbutimi aye ati na to fonso de binu ya za o do adam bidi ni sika ko shem ono na pa ba otimi na nte akọ adwuma mu asa na nte ba de ya avere ni shu ba ko aka to ni na awe ibo pande ndembe tinaye bozo ya mene mu adwuma Rase yani abre papa jafori ni abranti Iiasem yani abre se krodom. Hello hello Emmanuel ni frefe ko pani ma one so kakra ma ne so me pacho Emmanuel ni frefe ko jo imayetio yo me pacho mi frefe ko Sompa 3.1 Pacho bra ba kudi kasai osi ye bra ba kudi kasai osi Boga no se mu betimi pa mu fa mutumi abrochire no emane nko biom na wo hu dewe a obre etie e wo kana ha a obi papa be sa efu ese na man pa a opese osisi no se mu betimi a bibia mu twi na so pa okoso obekwa abrochire bra mane nko twi na so pa no fa nsa nyansa na chesa abrochire ye mane nka ha
na ohu Ghana setani afuom ko hasu abetena homache. Hello 3.1. Hello. Penny pa baby afrefre udin de say. Me family logic man me kasa sankregwa. Jo, Penny yetio. Ni pensulu nyame. Ni sokusia na sina. Ntina me de me jiambo somfodi no because o de man Nyankopon wa ebeche. Nyankopon wo ono so le gbo kusia. Ono man ni pa jina man ya patesi. Ono an sa gbo abosofo. Se o we na o no ita na o de afa ono na o ne fa sama. We say papa wa buni dia kranga se me no fon e dese o de ne dia mana mo asa abota akoda ne kwa. Ni pensulu nyame je sokusia na me yadwuma. O se tete atemponwa. Tete atemponwa. Hello. Hello, Fosu Bemi. Yey. Abubakar Swala New United States from Nanapia. Yey, Abu Nansan de wura mu ntem. Enya bro Fosu Bema. Hey, Fosu Bema na kwasi Abunu. Kwasi Abu nye ba kokura. Send o mo asa mo aka no enwa no. Bebi a mo fa no fatiti atempon so. Na Fosu Bema kena te ko no. Wonyo se na napia ebi wo ha. Ebi wo mo ho. Me na me catch Fosu Bema opọ china nkwa mu ntu kabra mu wo soro hanom. Akọ fankofo ma be guo mu nya biane ni. Oh. Fosu Bema nya so mketua o. Ya beba ho nyina. Nya so mketua nkofo kwa ma di nkofo faso ha no. Ya beba ho nyina. Abubakar Swala United States of Nanapia Makramo. Bye bye. Hello. Hello. Pani pa udin wo frefre. Le pastor so. Jo. If I tell what does he know? Pani paja one kakra mai. What does he know? Mother in club approach. Hey. See man what and he just when you see come on. The man play boa. Jo. If you aduonu nie papa yi atena wura mu saa. Hello. Okay. Yey. Okay. Yey. I want to see Nigeria in my chance to move to. Sompa 93.1. For more now. That's when now. When that's for in your batch of money. I'm not ready. That's my being time and capacity to the I'm telling you, because as well as the about the I think to do with the mission. Papa Abunu said, you know, more some more said, the shop man never comes in Nigeria. Papa of was a bomber. And you know, much. Yeah, so you have a television here, dear fact. You are making a better time of a paper. I just saw 93.1. The country. Sabi, Adaman go for it. Why you need to say you try to get a problem? As a kind of said in the assignment, as a matter. I tell you to be a month of an conversion. Yes, we are say hello. Hello. Pani Paudi ni baby au frefre. A brand here auto connection. No again Udi for Isaiah. Isaiah. Ana Abunu ho. Isaiah ko. Adum ni shrawo. First in the man figure film me friend. Mene me yisu phone baako. Yo. Na Isaiah na sese kura wa ma aware kura no obi onware kura no be sha konfo. Maseda pa. Wo muna samwa sese pictures ade bre no se yeye. Ode me photo na to TV ni so. Sese ya no di bi kire me na utuntum na ba be ma ho fetenten gramo. Hey, some pen mo bojimo akura bi o yira ye so be pie mu ho no tunu hu no. De ba krom haso. Oh, la crème est à faire, qui est notre homme. Ta foi, c'est un. Nous avons mon cacao, mou. Na me se e komo pa nse na ohwe se ne e kono ke no de wonti abantimi ka bi mo e me mpa mo na se mo mutimi musa company a mo ha man fo sai obi etima bre ko nye sika kakra na motimi de na da Jesus kawi into o ma Ghana aka kondom de nka mo bo hu dawro na me nka mo e da se hello Panipa ma one so kakra ba bia ofrefri udin de say
Hello. Pani paja one kakra na ma mihu so yo ba o so yo be mo. Na ya fame Sompa 3.1 Amoa. Jo. The opinion I mean out there and what I said is give me some of no. Oh yes. Until a job for coming on having father. Or this is something you are having father. Not yet. In your market, a friend who now. One time father. Sompa 3.1 I say papa nya dey a. Papa ina ne komo ye me de. O say papa nya hwe abone nya hwe to onfa no emfa soro. O de ne fa wona anya yi a. Onfa ne fa fam. Hello. Hello. Panipa udini baby afrefri. The best mark make us free Summer boy. Pani yetio. Yeah. My program may be by the man of the Bible program. Sompa 3.1 children and the Monasa Maso. Now see a diba now they can you. Or say Obama a Bible program is answer no crem kwa and idea Juma. Hello. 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 Vozo. Yey. Small water pintani. Masamba bio. Mamponten. Mamponten. Yetio. So Jimmy Crom ni Bernina. Why ye Juma mto mama ne to on msedi. Aye. Aye. Ene ya. Bruni. Vozo me for munasa mwaso. Yede me kwa so se fa Bible so mun tonchen. Na che munasa mwaso. Jo. Omkunu tonchene. Yawa. Aha ne do ofre nyina besi enunti pani ameya onyina yie. Pani ameya onyina yie. Na FIFA World Cup no ye kokata. FIFA World Cup no ye kokata. Kata na Blasters no ye ko. Na ewiase afa na nyina bobo akansie na ye ko hiem ewo kata. Na 20th November na akansie efiti ase na ebewie 18th December na akansie nyina Ghana for the cup no ebe free kata ababa bedru ha na kia ne ke cup we dia utwumutan Ghana ye de ba umpo ye de cup we eba na manfo bi so kire se na player ye de be kono ma ye num jano no an ye de be ba hwana ka kire wo ye kona ni bre so ye kona pabene so sabrei tete atempo no an ye kofa so no se de ni esi bobo tete no sabrei no sa ne ye kwa no na esanse Sompa sports no amanfo agi yatum na amanfo tie no nti no analyst ahodo ye trafidie so na player we pass ma we ye ni say coach we tatus ne ade nyina no yade nyina eba ne abekyekire mama kama wo Sompa TV no so ene abudi abene ne ma no omu bekyekire ama wate ase na akrade ewom ne se Ghana first match no ene match bi a Ghana bebo bia no se o predict se Ghana your first match 3 utwumutan no 3 medical predict me de enti me wini eno nti o predict na uwini dia ye bema wa chede a enwanwaso pa eno nti yankwa kata 22 na enwoma enkonkai enfamae abrewatia of also bema ya na asori na pa kofi o US abrochimemu ose dwumede won fa ni agrokra na yonko pa ya wono ede apostle Solomon Kwaku akosa okurubuo okukurubuo dwura apostle Solomon Kwaku akosa okukurubuo dwura wono so na waya of penny ya wadasa for what to say Firehouse Sanctuary Church ye no ewo New York
Firehouse Central Church ye no ewo New York ene na wo denti no pa ofisi yan kan cho so do papa Yakopon koso a ensure na adom no enye kese ewo so na nwosra no so no eno so enfama Beatrice Mensa Bonsu wano so ye nua ba mata ya ono wo Abeheba Clinic waso ono so na de nyina nene na woda odine dwuma wo Auditor General Department Auditor General's Department inteno ye ma won so wutire nkwase Yakopon de afe aka won fi Yakopon koso enhira na onto won sama de wo ye nyina so no enye enhira ye konti no ye nsore na asofo no wono ma bedru ha se nom na wono mfa nyame asem de aka no nto ayeso okuafo kwa adwuma wopon enuti aha ena Iiasem Mpe Nipa yede yedwumadie no nyina ebesie ote wo mono asam wanka